Akoma FM 87.9 Kumasi. No say okay, nani apafie no so ntino. Nka behia na okwan ne ho okutaka. Nti na later be 1 to 2 o'clock anajo nti me frɛ me papa. Na me ka chem papa say bra Philip say oba ha ntino. Okutu kwan oba na obese oba ha. Tim papa kra ne pie ye. Tim papa pie ye fie ne okwan ho. Tim papa pie si kwan na no hu say car ne light ato a eba. Eba ye no. Ampa obedu ye menene nkomodidie mu ana me ka che say ejuma na me ye no pese mi njai na me yankasa me ye mi business. Akoma FM 87.9 Kumasi. Mu ayeye nti obeboa me na me si yo mate. Ti mampa cho ho no na yeye bibi. Me ye bibi ne sai. You have a sex. Nti pasogoro. Mpacha. Nti boso me so ye no na me nyim. Na me ba ko penwa. Mpacha. Na me nyim na me bo na ma na esesei na aba. No so enye problem afa me hu edi be 1 week ko se mi nko yi nyinsani ni na me se mi yingu me nsa se mewo omo ma wo no me nchen wo mo nti mi nsa se mewo nti mewo no see you wate Akoma FM 87.9 Kumasi. In the conversation I say de bia me ne kasa ofun so I say ne bu afu me opese one me ko nti de me wa mi hu yan say o se na danfo bi be frɛ me na me see you when it is coming. That's right. Adam for the best friend me no say na Adam for the doctor or boss or ba wan board a hospital crowd ye ejuma ewom nti me ho ampa so na Adam for the so friend me ampa na Adam for the me di nkomo say me ye sure say mpese me keeping yin na me say an no see what there o pese nka oni me mienu ne bra Philip yeshia nti obeto ne nsa frɛ me oboa so Akoma FM 87.9 Kumasi. Na bibi kasa che makoma say mame nko ebia na mu bedi me bone nti mame nko nti ma nko na me keep ni nti mfa say me nya be 2.5 months no early pregnancy yare nkakra nti me be yare na eje me to Asinfosu hospital ti eje me to Asinfosu hospital no me wo hwa na me friend say aje ma to hospital na see you wate ampa hospital bills no o send by o send hospital bills ni ba na so de yenko fi yekodu fi a obefre yenwure no yekodu fi ni line mi ensanyin na wedu no obi ba so phone ye friend Akoma FM 87.9 Kumasi. Isuti ya mama Akoma FM 87.9 Kumasi. Ai o fada mpem ni ye akukọ ne back na ne bo ne no chichi ha no mikro mu nyina me suti no yi nkase nyinsen ne ho ama obi me na ma na obi fe hwe wasonson se bode o fada mpem eno na na mo de frem ntumi mpie mi pie pe na misu e o sa asem we ho na didim me de nkakra minya 6 months me ko anti eno na broken heart phone ana yare phone benche ye monche makonya na utie radio Akoma 87.9 sanso say your television so na wo hwe ye nso dia ene na eye Onua TV Rabi 1 TV and afi wo say Chrome TV wo phone so Facebook live Akoma 87.9 FM like your page no commenting na bomodi a share my YouTube Akoma 879 FM Nikki Pizza Fan Club UK da so bomodi a share my TikTok on so live esiafo ne menua no monka ya dofo monko so na mon share emfa MIA fans of Akoma Nsem Maa Akos Great Family Charity Group Foundation na ehon so ma share dia maye Akoma Nsem Fan Club and also monko so na mon share emfa MIA ye dia to platform no eso ene ensem no edoso sabre ma bedwafo nyina ye krado wa ha na akua koko wa ha Evangelist Samuel Mensa na watia ne na yachi kakra na nairen so ewa ha Ishmael Haywood ene ebo mi chidom ene adontene na yawo e bi ko social media nti sabre na achese yaye krado de ne yakoye no mu anesa Piwak Natural na Grow Fine Moja Drevier wono na so yasne yen first case no emo yenko na yeni aba baby enkodi enkomo abapa memo ha yen na mama na pom te say na me adumo ma wodi no the Elizabeth Mensa but da ben na ba ha hwan na ade ne ba ye pa chona 2 weeks na mba ha the Solomon donko ezi takrade
cancer road na mde case no bedam so why den we bum kwasia abefa me aba abefa mo kuma ti ma kwata prade so oni meja jan so oni meja ma mfa kwampa so wasesa me nyoma ni bi de ma ada akọ ma me ho so wasesa me nyoma ni bi awo machi a me nim ho hwe ade akogu ma me ho so oni meja na asam no ye me ya na me de bedam sam nke bi ma me. Okay, Medas Papa, Lizzie, and then some by ya or the elder and a by ya. Yane elder, Edin Como, na and some Indian bebre and the PP free moon, and so and say Elizabeth and say elder Ebunaquasia, Sabre or Baba Fana, Cancer Road, aha, baby actually. Our dear promise in ya, our dear Amaso, elder assign a yin near ma, Omna Kumase, no me pet dine or by ya. Na Mamisikan ko high dine and no sooner you could be just say, Sikanoa, ayada ye ama. Your friend elder and anything come more bebre. Elder ye say, no quasem, or this cannibaba. Na yede aman yenuaba Elizabeth no de akwakọ han dino ebi na woni se akomamu nsam so de se wo de wasem ebeda ye nia wo de ba ye no wo honto wo a ye honto ye wona ya ye nai nti yabo elder yabo ne na nyasam keto onua enye easy sa na nso so nyankrompon ka ye hunti yabo elder menei wo discover wo say ya fama Lizzie na onfa nkopɛ dan ni bi baabi a sese woda no enye enti de din kan no dan ni sika no aye ready week ye mu se wonya baabi di ni tito na ye nya baabi sesa ne niema no na ye digu a na bibia ye complete afei nia ode be ye adwuma no Akoma 87.9 na afei eno so ya start na wakwa akoye nti na na kua wa ha sabre ode sika no ebema Elizabeth or the chop money ka ho and what the chop money or the dan sika ne buy no or sign the chop money eka ho because they say when you say Lizzie anya adwuma and nam ne so nti ena na brabo ayesa no na adwuma ye basa baby come nyamia don Pentecost father room apɛ baby ama no a wo didi free wada dem free na wo to ni je ne nyina Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma FM 87.9 Kumasi. Enti sika no ena ehyem no fakotua kwaje dan no fakwaje dan no eno na hia yen ba bia wo do utiri beto woni akoda no so ti ase ti fakotua dan ne ka sisi ya dan kwa no pe me ko ho ti maame na se me kwaje sika na ba o kwaje aba ene ye dia ma no ti fakotua ka na afe de wo de ba ye adwuma no so ye de aka ho na wo de akwa ye adwuma no ye de asem na wo ka na madam ase se madam asa madam manyi mama na madam machima sa aka da na sika nim se na aka eche bia mba ya Akoma FM 87.9 Kumasi. problem kasi pa no kwa na ya ye ne na ba ko woji ni Kumasi ha wo ka se ma na me nyina se wo chop money nyina wa je dia ma se ma ko ya dia ma o chop money or the ba ni nyina week ni nyina 2 weeks ni nyina wa je chop money amen na kra enra so kra wa o sand chop money ba e ka ho nti ni nyina na se sika no me nkodie fakotua dan ne ka me ko ya me ko mama me okay nyame ensha o papa panso elda nyame nso enkoso ana onsha wo ne wo mpanimfo aka ni nyina samode sia yoyo na ne mo kan mo hye ho bɔ no mugusu ana mudi so se ya ene yayi adwuma no ye ni se ya na 87.9 Kumasi. na bibia atwatia na emom no okɔtwe tan a na eyenso ya twene tan because anyere ya ente ne enso ya yidimu enti elda nyame nhyamo ne aka no yenye emfa nso so na afi etuo nkɔtwere baabi a ɛda na asomdwe emra afi yenko yen second case no eso na yekoso a yewraba yi obama mo hansa na pom te sen na me adom within e frɛ me maame frema
Mami Frema, what bahada? What Remy studio hada? What bahano as bear Bosumi Anana watche? Akoma FM 87.9 Kumasi. Mepacho minimi kunu case na mde baye. Minimum kunu. Mepacho ne to. Mepacho I just so bondi di wo tie radio no. Wo hunu wo kunu fa radio. Mepacho friend Abdurazak. Abdurazak ena ye dan ya wo de ne baye. Mepacho me ko no na akasakasa mu de bo me na mde baye. Ebedam. Obro. Mepacho. Ena wo de baye. Mepacho. Etie for be kai asema wo kan de. Mepacho. Mepacho I just so wo bia ni kakra bi emna etie fo hunu because Razak waha inti drew time all can there was a never de buy no beka no no mehunu say oh okay abranti no oni and yes adia de okay ya giatum sort yase inti biani ketuwa bi na yente ase ansa me pacho be 2 weeks ni na me wo baby ye adwuma no frem say akra ne pra me ni makra no me pacho me ba be ma dan me de ne ba ai sin ti me de ne ba ye no me ko se me kwa go hwe no ehwo na me ko duye ana ne so ane yese won pe baabi ma me na nti won pe baabi ma me na ase akasa bae ana ye yi echi na ode ye de ode ebo me oh okay nti wona o bae na Akoma FM 87.9 abia bebrebe ya mu buruburu no ya kama no me pa chan okay Razak me ma wa hewie na ma nte won kampa cho kasa kasa me yentie why oh yeah okay obey wini mo no kwan be so okay na dia na sie ya sabre wa hey okay any problem you will ho na we say afran would second one or say afran so Akoma FM 87.9 Kumasi. Kasa on fanamra na me hwe me nko bia de me na na wo fie sa nti me wo ka de pe go ho no ya na me de ko adwuma akra nti de no me wo ko adwuma no adwuma no mo frem za kwa ni dia go no kra na me ta de fan ko hospital Akoma FM 87.9 Kumasi. In insurance yes ya kwa no ho nti insurance na me no okay Razak me pacho me bakakra ahaya Akoma 87.9 FM Akoma mu Nsem dwumedie no enoa ena waso egusu anwotie no me pacho ye machine no ba akonya adwuma eyesa na ye bregu adwuma na enipa no kra no de okaye no wanhwa na nura kofi ne ho na ontumi nka bie mu nti no eya mo me check ni nyina ansan yaba na adwuma ni ntimi nkototen emfa mayen Razak me pacho shade wo kan na sema no 87.9 me na wo mi ni tsere na me kan dada no nti akora no ketwa no wo yese akora no so ba bidi holidays kakra wo me wono na me yese se na me si busy no akora no ba emwa but no se akora ni si ha no me man mra kakra na me se okay me ye adwuma bi na week yi de yenye program kakra nti me nyanko adwuma nti sa de ho fa na mra nti wo de ne bai na ya na me so me ka ketwa bi wo hono ya me de ko adwuma nti dide me wadwuma ma no mo frem se akra ni di agro na wapira nti o mo de be ko hospital na me se we de enye case bia wa mo se de esi atwa na le so mo pam na me se ade mo mfa nko nti o mo de ne ko hospital mo no na nurse fo no Akoma FM 87.9 akra o ho eno aba ha insurance ne me ha ena mo se ke betimi afre na nka o manya number bi wo so a na nka o mo a convert se de me kan ne ma me frɛ ne ma me no se akra ni di agro na wapira nti kan insurance ne ben na ti ka omo bo number no na wo se woni ho otukwan akodi nkran nam se saade na nye problem omo pam a ebisi bia ebetua ka nyame ncha de omo pam kra nko so bia e ma obi kura tua ka oba adwuma mo na me de ma no e mo twere ndro ni nyina ka no e ma me to na me de ba fie nese de tie no okay na oba ye no
menim sɛ ɔbaa yi ɛyɛ ne ba frema nti sɛdeɛ tie biara no na akwadaa ne pra saa ne deɛ ɔbɛyɛ n'adwen sɛ ɔbɛba na waba abɛhwɛ sɛdeɛ ne ba ho siteɛ biribi kɔɔ so biribi kɔɔ so saa kyerɛ sɛ akwadaa ne pra no after bɛyɛ 3 days no na ɔfrɛ me sɛ ɔne akwadaa no bɛkasa but na menni fie nti na mentimi ne akwadaa no nkasa but dide na saa asɛm no siiɛ no ɔfrɛ ma no pa sɛ ɔpɛ sɛ ɔne akwadaa no kasa ɛnam sɛ mapia abɔnten kakra na saa ada no anɔpa no sɛ wɔatwa tikiti firi nkran a ɔba aberɛ a mennim hwee nti nanwummerɛ na ɔbɛduruɛ ɛna ɔfrɛ me sɛ wadɔ ɛnam sɛ waba hefa nti na asɛ ɔyɛ no sɛ ɔpɛ sɛ ɔne medi agorɔ no ɛnam sɛ medrive ɛna mekatee no ɛti mepɔn adwuma a mebaa fie no ɛna mesoa no frɛ me sɛ ɔbaeɛ wɔanya hoho nti ɔbaeɛ no kɔsoɛ me mesoa no so soa no kaa sɛ wɔanya hoho ɛnam sɛ mekura mefiri adwuma baeɛ meyam ha me kakra ɛti nka wɔma no nyɛ ɛkyena biribi saa ɛna mesoa no sɛ da anadwo deɛ ɔno nko a wontimi nsɔ asɛm no nti kyenkyena ade sɛ meba ɛnam sɛ abayɛ yi memenim sɛ de ɔsiteɛ ba na wɔ sɛ memmra hɔ no ɛnyɛ possible sɛ mepɛ sɛ meba woyɛ sɛ ama wobɛka sɛ mamfa bu ama nyɛ adeɛ a meba kɔ mene wo kasa no ɔfon so no kora mete sɛ ti atam kasa wɔ akyire ne sɛ ɛnyɛ ne ba no nti na wɔbɛhwɛɛ no ɔba ne ntɔkwa dada ɛma mesoa no twemeaa ma mekɔ fie ma de bɛsi no ɛnya siiɛ deɛ bɛsi nya asi ne deɛ hene bakyɛ mede me nsa keka no kakra wobrɔ ne kakra razak weyɛ kakra mepatwɛ momfa nto so ma menhwɛ o na yɛmi sɛ yɛtiefoɔ ne ahwɛfoɔ sɛ weyɛ boro kakra na sɛ weideɛ ɛyɛ borɔ kukurubɔ razak wodeɛ woahwɛ tv no so ebia saa berɛ no a woboro no na woahunu so wahunu na anibra ba nti woahunu ne yɛsiiɛ na sɛsɛ deɛ wobɛtumi ahwɛ weyɛ ne nsa ho razak wahunu ɛyɛ ne nsa ho ɛna ne hene fa biem ada wɔbee ne serɛ ho kyerɛ yɛn ne serɛ ho na ha mu hɔ no deɛ yɛntumi antwa hɔ no deɛ yɛn nso yɛyɛ maa nti yɛntumi ntwa ha mu ɛno deɛ yɛne ya ne yɛhwɛɛyɛ na ha mu no nso hɔ no na ɛboro no ano ɛden paa razak woanya borɔ ketewa o ɛyɛ borɔ ketewa asɛm no siiɛ no yɛantena so mebisa me sɛ ɛyɛ borɔ ketewa sɛ ɔka sɛ wode nsa keka ne kakra o kakra deɛ na kyɛ sɛ ketewa bi ɛsi na mebisa sɛ weiyɛ ketewa bi anaa na ade asɛnti woahunu na wei na wo nsa anaa baa wei yɛ abaa menya abaa ketewa bi wɔ fie hɔ na mede bɔ razak woanya abaa kuma razak nya abaa kuma aboro nie si yɛdeɛ baa kuma aboro yɛ ma wɔ fie o ɔhunu yɛboro yɛ ma o wonu yɛ saa no yɛtea yɛ ma nkasa yɛntea akɔda mfa abaa kuma ntea akɔda ma ne nyɛ sei da razak abaa wei na nya abaa kuma papa ka no kora ne nkɔ ɛnya abaa kuma ebia na ne wani abre nti no deɛ kɔɔ so sɛ wani bre saa no deɛ bibi ɛwuhunu nti obi timi kum nipa obi timi ɛnyɛ ne intention sɛ wɔbɔ ne yere ko no but otumi bɔ no wobɛhu sɛ ɔba no collapse afei yɛde ne bɛduru hospital no yɛsɛ wawu ɛno na ma mmarima bebree wobɛhu sɛ yɛka sɛ wɔ yere wu a na ɔno nso de mmirika no akɔfa ahoma na wɔde asɛ ne kɔn na wawu anaasɛ deedi ti wɔ hɔ a ɔkɔfa no wanom because na nyɛ ne intention so wɔbɔ wɔ baa no ko no but abufuo ahometeɛ abufuo no aba no ano ɔden nti wɔbɔɔ no no afei wɔte sɛ ne yere wuo no ɔbɛyɛ dɛ wɔsɔ no nso kɔhyɛ no ho akɔmfo sɛ ɔte aseɛ nti wɔadi anyɛ ketewa saa wɔadi ahyɛ da boro no ɛmɔ yi ato wei kora rasa wode twe ani kakra kɔ daabi come back daabi baabi a wofiri ansa na me gold wode ɛbɛba ma ne na hɔ anana yɛ wo sɛ rasa akɔ ahunu ana wei wɔno ana hyɛ da de kɔyɛ ne ho saa ebia wɔpɛ w'asɛm nti wɔsɛ me ɛma na aba na ɔmo nye o wɔsɛ mɛma raza kenya asɛm nti mɛhyɛ da aboro me ho bi aka ho ɛte sɛ yɛbɛfa ne saa because na yɛbɛfa ne saa sɛ ɔno aboro ne ho bi ka ho anaa wei deɛ wo bora wɔke sɛ ba sɛ adeɛ kye ofiri me nkyɛn nti me so memamfo m'ani ahu adeɛ kye yɛde ne kɔ hospital nyinaa ha memankɔ hɔ bi razak wei deɛ wo boro ne paa tiefo mfa nkyɛme ɔmfa nkyɛw na wo nuaba no obi boro ne sɛ na wo nuaba no de mark wei bɛkyerɛ wo paa sɛ bra razak meka sɛ wo nuaba no so wakoma da ne so
penasem pa woni ni nuanu nyina na penasem no de aba was Razak hwe me boy ya na me kuna ukra se wonya ne ho ade o aye ne ho ade ba che Dabi me boy ya me ne tie wa promise ya na wa wo hwe wo nua ba ode wa koma so se pa enti sa be man ka be ndai kana me fanya o the other be ye be man kana me fanya o he ya Akoma FM 87.9 Kumasi. Okay, be friend na ya consult na ya trans na ye hu kwan ya fa so asem ne ba. Razak wa dan ya asem no. Wa dan no. Intimation trans yo na me kan boko. Razak, we dey adana ye yes our story we no. I'm telling you. Me catch your human right for a friend me no. Enye easy. Papa, kenya ni si ya kan boko yo. Kasabre kasuma askwa commander suma police for momedru ha because mo friend me pa high in fact na high na reho na Akoma FM 87.9 Kumasi. anya ne nsa ho ena koye nani a kuwadi obi badem abayo akama wanya ne ho ade da bia meka mese me ma mo bro ma ade e de wo ne ho a wo papa bo ho ka no ni wo papa ne testi hweye ye se du kromo no akoso ekuma no hwe ka wo papa no maame abo no ho enso eno na ye bisa wo se de na ede wo wiase abeka se tonga enso sa tonga no o papa wo bo ho ka ntuda wa nkomuda wo na akomu ni ko wi akire ahwe de wo de ayi obi ba Akoma FM 87.9 Kumasi. Edi wachi ene wo ba ya wo mo beka ne boko mo nan egu fom kotodwe egu fom dia ene ya wo nko na aba ya branka men ka na down. In fact police ni pani yire na misi akonya ne musa no ka wo ko da to be sincere with you. I had the kind of crazy the city na ki aso ka yo mo beso o sisi a askwa central we dey me kan ya no maba me kunu no ko mo edo ko because that evangelist wa anko beka message a police ni pani bi e dey Akoma sape no de ma 87.9 Kumasi. na Frema Manko. ebusia na ba ho Me pa chan. e dey ni si Me pa cha wo mu di ato e de bae. e dey na course so dwa to asen dey ni si e chirichiri ma me Manko pa cha wo se de asie bia. Minyai maninka. E de ya nkola e de. O ye ntem. Nti de asie bia. Me mfanye de. Encho. nti omode beto wanim na dey na won so kan no wa kan so preko ni asore Akoma FM 87.9 waji Kumasi. atum Me pa chan. waji atum Me pa chan me ditum. nti what the Razak form so ache no Me pa chan me ditum na me che mo kwan se. Sa bre na eto me san. Nti sa bre na eto me san me de bedan. Nti agi se abusuan na ba ase. Ama e beyi asem ne yedai. E free ha. okay nti what Na atiefo nyina hu se asem Nti- mudi akire. nti wo na ama abusu o ka se abusu ni nyina Me amra pa chan. na dwato amra Me pa chan. na omu meyi asem no Me pa chan. Ni bisa Akoma ubiem. FM na omu 87.9 me Kumasi. mpese beka se mede ma asem ko ma akoho ena akire ma akoka se yenko ne yenko siesie nti ana ma mpese mesiesie asem no na de mo beka ye magi atum wa ase ho without yahwefo ana se etiefo beti bibie o mede kwan na ma akone ne nkrofo kra na mo sie o wo mesiesie nti wo mo fo mo hu nkodi ye hia firi wo ankasa wanum se wo beka mo bibia atibie tini e de baaye no nti wo se omo maye dan Me pa chan me asem ni si san. eno de waka Akoma FM 87.9 Kumasi. Atoa. Emre mu na tiefo no nyina hu sa asem usom. Na me ankasa. Na me se enkwala ni nti maja asem. kura ni nti waje mu Pa chan. enkura ni nti waje mu Pa chan. akoma akoto baabi eda Pa chan. obo ato wo yem Pa chan. na ne kura Ne kura ne se ye nyina be kwa kotena se wa ase ho. Na de wo se edutu bia na e de ato.
ye kwatena se wo hena se ye wo mpache wo ye yia ye wie timi bisasa no kora enisan because Akoma FM 87.9 Kumasi ye no ne kora no Akoma FM 87.9 Kumasi nti yemra na ye no me kasa na yi asem no nkufie na ebusua ntra se ye fie sam abusua pani wa ha bemena nana sorema nana akonyama me na pani kasa na yehunu se bibia dimu enti etiefo abusua Razak abusua ene ne baaye se we die adwato mu a because de omo dehia ne ye no kwasem wo so ye mema wo ma wade nkrofo no ma ya omo no omo tia wo ntumi ntwia ba ensi wo bi ba so moro ne saa ti wo ma anya abusua wo mbe tachire no ma susu je gumu na wo mo ahye wo mo dehia no kutupa na ne tira ye no kono no osan konyu obi ba dehia wasa si ba mo no ti we die wo mo ankasa ebua ne fo ene wo ma di akire ekọ abusua ho na mo di dwato akoye na dwato no bi ba ha because ye kra ye cha abusua no ye nye ni ye disisi ha no but ye yi adwuma ne kwan so enti abusua pa ne memo ha wie meji so obi be ma na apoma ye nyame adom me ho ye me pa che udin pa che frem na nakrobia Akoma FM 87.9 Kumasi okay na nakrobia we die eni die mu wo de hie ne ye asem no what na say pa che oba na me de hie oba no na ye wo de hie ayu pa che oba na mema no na ye Razak abusuafo ni ye ayu omo ba ye no omo ba ne sen me de wase bebre se de o tie no nyame anim bufusam na che se ade bia na ya asefem pa se ye mpanimfo no ye ntimi ni se adwuma no bi emfantia obi e de hie na bra onu ba ye no asem ne sie no onu tumrika ba ekura ho e di gwato akese Akoma FM 87.9 Kumasi ho se asem no aba bedu manimu a mo oden se ye ntimi ntwe emfiri mu nsem enko ka asem no ofie ma papa no ne trimu anasa abrantie ne trimu nya ne de e se kwan bia so enya bedu manimu de te se akodura hemfie anasa aban nsem nti se wonu de aba ye bedi akiri ontu wonu frɛ ye enura no se ene benen ena mbotra asem so nti ye momodra se beduru ha nti yenso ye dimri kantente e bai de bai ba beto awusua no de nsem nyina to ye ni se si ya no ade na kwa ya waresem nkwara be Akoma FM 87.9 Kumasi nti ebusa afan no mienu oba na okunu no e ma oba no kirem se si ya na ma enkwara no nti onu de se si ya oni problem bia e wona setru nam so ama busiano so ye ne ayeta oba na chi ndie yeso yenim sa fi se e di etmi enhwe emu awade mpanimfu emu awade nti asotwe se efata no na se kasa kira e wo se de ma be ma no ene e de ma no na mo fere ye ya na ya ma ne etia yo na abusuapa ni se obi ko ba bi sa no a de asie yi wo bai ana wo di sie yi 87.9 Kumasi otonuro a doctor for hwe no ne ho ne ma nti ne kura no na dunsadu no mo de ba ya na ye me de wase bebre de o kan nyina ne kwa so a fe se obi ani ho a ye bebo no a wode ne ho totroto ebe ne nam wiase ye den a ne ho betechima ama ne ho adodo no wode kwa yar sabia oboka se oye ne se no ye ba ye no enam se enankwa ne bedu ye ne nti no yintime musa wo ba no ekadodo a oboye na ye de ne enim se efiri bretentra ye ma hakura no yenim se mabusa Akoma FM 87.9 Kumasi kire mo se ebi a me bo ka mini yo ba ko anase mienu anase mini yo fa enti se mo so musa no de a ene na ebebusa efiri oba na no okay ene ebusa pani woni wo de hie no ebetu agina kakra na wa ma ye hunu because say ye hwe kwan a Razak de enua ba no e fa so ano kwasem na meka no senye woni watutuntuma aguso na mpanimfo na etutu omo na ya ba ye ka
senka Razak enko fie eno de ye nka se bia ye ka no kwa saa enka onko fie se ya de Razak enko ne tutu ne nan ba ye de a enko beda ye bema ne dan kakra wa asokwa na wadem na nka ye de suade e de ama ye mrantie bi no mu ntumi nhye won mu abufuo so no mo ma won mo nsa so a wo ba ne de broma no I think ye bema ne dan kakra na nko wadem na asam no asɛ wie yɛn aboyɛ pusa sɛdeɛ kuasi aka no no nti ne yɛ hunu ne yɛbɛyɛ bia nti woni wodi hye betu agina na me ne Razak papa di nkɔmɔ kakra na yɛ hunu because ɛnyɛ no kura saa da bi kura de ebi nsi ja kura saa ne deɛ yɛ ni ntu sɛdeɛ esi ka no kura no ne kura de enti masa fi sɛ yɛn ba no yɛ firi ɛforo kai ɛna beduru ha sei yɛ man daddy anu ya mami wie sene mani kaka ya de ya temo no de e wase ya de afanu no mielu nyina ana wase ya de ya kan fi se yentimi nyi wonu mfirim se de ya nya di nka be di nsem no de yenim se saa se de ya nka be ka no no enu the same thing na mo so mo be yende mo be ka entimi de se ye kra ye ba no ye de ahopopo ne yi na ye Akoma busia kra na ye de eno ono so no kra no ebi ana ne papa kope busia no de sende ne ma ne de kohwe ne ho yade a obi ntimi ehunu enti ye betu agina ne abusa ne aba abebo abrewa nso ye de abrewa ama ne aba abebo mate ene ekwan da ho ene ye kohunu abrewa yo na aha ya Akoma 87.9 FM Razak papa wa ha be me na tena sema me ne de ja ye mpani fobu baby yaso wo baboni a woto ba bi nka ya asam wo ya asam ankasa Razak me pacho ye ma yini ye ma no na ontumi enkasa ye mira me ma wo aha Akoma na FM 87.9 within Identity Dramani Malik oba ene Razak oba pa na wunu aba unua penny na ne ba no okay asam wo asie me na nkyerechire mu because minim say unim emu nyina tina wudi akire de eba ye no na ye bebi sasa de ka asam kakra na obeka de afa ho yo kakra me ka afa ho ne say say ye di ka de dwato akọ ti say onya de uni obi wa asam na de dwato akọ ma no a unsa ne asam pi ko akire je say de omo no beka ahire no eno na obehwe adisi Akoma FM 87.9 Kumasi kura ne tintin bia dwato na na ewom se be ya mo be ya adom na yetimi de atuye kura no bone yasom dwato na de oba ne si yensom yenso ye ni bibia ka ayayate ya ne yasomdwe ene ye pe woni ye twini twan ya ne ye no so atwini twan at o ye ne brewa ne aye ne brewo de amaw sade oba yi aka no ye ntumi enkobobo si ankotwe manso anye manso zoti ase aha sumdwe ne wan ti so se wodi acha yenso yaso Akoma FM 87.9 Kumasi memo no sade maka ne de wa kire de wo se ye hwe na ye free ho na asumdwe etumi eba pepepe nti wadaworo ma me so mo kwagina na ye hwe propra ye no hwe ne ho ne ade na ye mfa to Razak yanim yenyi kane free ho na eno aye mpata aye mpata na fe aye suade enso edi ama Razak sabeya se wo bayi mpo ene wone ne ntina biem na okofa obi baba ebufuo ba wo ye be ma obehunu kwane a obefa so obehye ne ho so nti no omaba Akoma FM 87.9 Kumasi na fe ye de ato monso monim aha eya Akoma 87 ebusa pani transema mena ya joso be mena na mokoye abrewati ase de ye koye no a tempa yi hu abrewa asema de ka e kire ya nse sisi ya no penifo de kan se e den a asansa fade a oye de akoroba enti de be ne de din kan no ebra obro no no ono de ahopopo kura ma ne sika kakra e de kohwe ne ho yade ema ekire kura no saabo ano kakra ne ka eba ekire a da ho sisi ya no 87.9 Kumasi million enu 5 million anti bi ko hu na abrewa ono so ka kire yesi e mabu mama ne no okay jo Razak
wonu abusua mo sempa million enum efofo me omo kan gu masumu a kamedi bi ka ho kamedi bi be ka we dey wadawro ma na on se bi nkan ka se si otro na fomo na no so oh frema abusua mutirimu amra dodo ye mutirimu amra dodo o ye ya be yen se na wonu bu ye kunye ebi sibiem Raza FM 87.9 Kumasi o maka na sa yate ya sum ye de na ase so na ema o mo se asem no mantwe mu tetenten bia o ma twa ne titia amaye ti ye de na ase ebe mo okay nti ya sum na daban yeje ene wo de ba yeje na ye de ama no kan hu ne se ye ka ne mremre se no ye nyemre se bia be ka se masum me dia danda wono papa eni age so tukoto mo na akoshim na kata so to be sincere with you to say baby I would obeko bia ye such light that was so enti 5 million 87.9 Kumasi monke come on sase ye je ansa mako 200 Ghana cedis you know 100 Ghana bako we nye sika e kwadaba ti Razak bo ataso ko phone so bigum inu so abie bank wo phone so enti ye genesis ya enti mpani for ya damase ye je sand ya bekire tie for se Razak at the 5 million naba sisi ya gawuta Ghana ma she mama ne ho apo ni se wa mama ne ho apo sisi ya de wo hunu se ontua onti se de o si ka gawuta Ghana ma de na chese enam ni na yadni eno ano no ya je prekonam enti we de intent 87.9 ya damase mu be pagya mu na ne kura ba ko ya hwie sika na nim kwan papa no emu no wo ka se nkomo kakra bi wo ho nti wono so yentimi ma ne kasa bo anka frema no papa frema papa ni mpacha wono ano o ye se nkomo kakra wo ho nti ye ma ne kasa bo anka ne ye meti na dodo nti ye wadawro bi na man kan bi muntu agina mra sesi ana monke come on sase we dey sesi a we 500 Ghana nye sika bi e mo duro sa frema papa badika dia seta ama da wasipa ne mo amukasa FM you can hear somewhere na ba ya Akoma FM 87.9 Kumasi oh wini mono frema o papa nim Razak minino frema mi bi so asam chese wo pe wukunu ni ya twi ne muntu bu afume mebua se de wo se wona nkasa oh ma ko pastor David ya ne de ya mono yenkwa ndi mami kasi somewhere abato onim no mentemi kase mi yi bibi akofie ekokoka ni na wese obua me so ware no minim papa ware we ye mpene so never onyo no oba na tie sister Bachan enyo no oba na tie Bachan obekwa akotare ho 87.9 Kumasi onna yense bo sumo nkoro awo onim ne papa onim ne maame asa yense awo mieno onim ne papa onim ne maame abasa viase ne boro kanye mo aka okuna ahyem kokuna shaw wonnim no mo tran fie san 5 years wonim wo papa 5 years yekunwa na ke yede wachechire boto ni yakwa akoto atwene muramu ni yase akoromfo na aburu wakumo ya mopa na mwanya no tiri yasa ma wani ndi mame ka se do manya bato onim ni de wase onna wo nkora ne kwanya obafa so obahwe nkora no FM 87.9 Kumasi yo ho se mamire so wo ho ye ware ye tuana ntie ndi ni na wanti man ware na sini na wo wan ne wo sini da wo se ye ji ke se ya fa ta mkambia bio batima obatia kamatima kamakana fi yo ka se mi ya sam no fi asa ko fi a nye de obasi ho na sam kakara wo mi ya no okay mate ya da wase pa so sa wa ma ye hunu ne ye wo ho ntini nyina no ye wi a ye ne omo be trans ko be fa so obehwe nkura ne mienu obema obai baabi atena kama na watumi atete nkura na hwe omo ne ne ho bia Akoma FM 87.9 Kumasi asundwe atumi aba
nti yo yenso yadamase yadwase nyame enhya abusua pani ene abusua aka mo betimi atwen ye na yewi ade aka bia no ya finalize no de aka ho ahaya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem dwumadie no eno a ene waso agusu a wutie no na ade bia afa me boni o kasabre nka banka bagu obi bansa ka banka ba egu obi bansa na so ye bend was say Amenok from Winnie Valley how some of the women of today worries men Akoma FM 87.9 can't share with such a best so penu ejano e man nkone baby the lady is not serious the okaka one there she's foolish and going to die in this marriage me pacho enya wade ye pena to won kobiem Maa Akos I like we are serious about it. You send a message. Maa Akos I like the man no bema wa bro ba say you like the man and me see a bro wa na doba ashen ho ahie. Good afternoon Maa Akos, you are doing a great job. God richly bless you. Maa Akos please okay no mo say wo mo ntena enka me ni abasa pama no me the mark am abasa pom family ade to mo ba ko mienu entiania na chese ma me fanto atiefo nyina trim se ye so de kukuruhi ase ye kwa ye ba nyina da brabo na wie ye ne ba bia de etiri etom eno ti sabre wakwatena wo bi ma so wo bubra ne pa ye de abasa ba wachi ba bia de uti beto no bomode ya pani papa pa fasika ne bra ne fa besi ne so no anya asase mfanto wo no kukuru dan emfasi so emfa emma elder Dominic Kwabena AJ building consultant ene wonti ene waba mo amoti abrochi memo agent fo bu mu fa so a chese busua pani ne wafafo ni busika nyina no bomode ase ene wodi sika ne nyina baba besi elder som wono akasa beji asase no na watwa blocks no afi wakukuru dan no ede esi wo wi a wakuru so woya aye bibia kama ede ama osade wo pe biada wo be ne kama pa ede ama baba na chese watu nsuo pa so ede ama wo chese enya smehwa eno te bomoden na chese to nsa efa friend national som se ene wose ensase no ebi eda ho pa wato ne ebo ne da fom eno te mu amopa ensase atom wo lake kwan so se ye pram so abrankese ena fe abo ntam no montonsa emfa frɛ no adwoso anwe da ban ɛho nyina da mubanya asase a ebo wo fom no mato ede afiri nkyɛn wa so kwa Pentecost Makion Temple ho no ma bookshop wa pepepe ena kyerɛ sɛ wo hu na kyerɛ kwan 0557 030 197 0277 744 wofrepe elder nankasa wabeje wo shom na sanso ena ni what scientific clinic and diagnostic services wano so abapa na enra sa doctor no obetena ha se no timi so wabene pa wahwea de no nti wakasa yade bi nie wobetu ase de ama wa yenye na kinye wase wabene pa ewa wo mu asemu ema ne mema wo ho ayeden de ama mo bomoden abra na chese wonfa bibiduro kroje wonfa nka obabiebie wuyem no ebie wa wodie no emebatom ama wo so wadi adanse wasanso eye penis repairer so honom eti wa obema no eye kodwoto agede wo mi fam pempem onom bomode akwa wo besiesie ni nyina da ama wo so mema sam nam etumi edimo wodi ne bia na ne premature ejaculation petre sam petre yo bomoden na sa so na de ne low sperm count de opagya mu empagya afa so kra de wate na mu sa yede ene enum kankan sabe halitosis ne ade nyina wo wadra wade betu ase ede amam na ne nra wade aba emontre so no wa hyeda aye research ade afa won no ntim so akasa yade ne na droni a yenye na kinye abra bia da won eye adwuma Kumasi atonsu Monaco Junction wamane adansi Rural Bank no edi anuhwem 0244 087687 0279 087687 oprepe ene Dr. Nanka Sankasam wono ejo so ne wie pe ye kwa Dawood Herbal Hospital na chese ne Dawood 360 ne yano no bi papa na sisi yade ni nyina da ya bone gela way afesa saburo ne ade so ye tuase kura Dawood ointment so enie yanom capsule so no na chese ye de ointment ne yetebo ntisisie no eya bi ewo mo bi ada ebetu na fe wo so atimi ade hom na ye de Dawood 360 capsules no ene Dawood ointment no ebom na ye de kanipaduane dia na chese ya unyina da ye tuase ye wie pe ye sa kwahwe Dawood Herbal Mixture kira kwan na madede ye yade ye tuase ye no mo beda ho ketrema no so no ebeye ye de papa na etimi atibiare na fe ye timi abowede no ma na ya hye no so wo ye oba pemfo anase akwada wonyanya mfinsha ne dunso wo ba ate awoma akwada no for the dray ya na wa hye no so atwe ho ade afiri hom enu papa yi ene herbal shop ena fe pharmacy wo benya bi atom 0244
020-168-6437. 020-168-1717. Akoma 87.9 FM Akoma Nsem Jumedie no eno anu aso ebuso awutie no sapameda se papa afi yen fa yen second story ento amoso was say the money is too small if it was me this guy would have smelled pepper and what they ayi emeso atum finfini to me I mean hot one pa and I mean ya bema back or the free abrochile na but was Maa Akos, you are doing a great job please this man is mad Eddie bang okay me pacho I love the girl can I get her number me pacho wa maso be pebema or the problem ne ba ye we share na bonti asrepe what yasi afanoko yemi studio Maa Akos, my name is Miriam Alajo, please the lady's father should let the guy marry her immediately as he will repeat the same thing no kokuno 123 sample na duadi ye ni no betu ni trisa. You are doing a great job for Mother Ghana. I'm happy the elder was able to settle the woman for her to get accommodation. You are also looking extra beautiful today. Achu Dowu here. Okay, let us say young pray. Na yene your second case eni komo. Oba me pacho peja wuti na yene enkomo. Mame. Pacho me pacho hwemenim. Ma wani kosua no enka me de yi. Within Pacho ye frame Christian atene. Christian atene. Pacho Christian free hina bae. Me free mother so, dia so mother so. Dia so mother so and we free bae. Ewie e dia asem na de bae say Akoma mu nsema me dia fo. 87.9 Kumasi. Me Pacho masema me de bae say na me ne be ma bi na wo no. E na nyi say ba na me frɛ ne kan wanje ntum. E ma me ko fa duro no me. Timino maduro no anya mant na me ne foforo san akotena ye e na wa hwe me amama wo timiwo ye na me pacho wo hwe wo hwe ba bia woda na ise yehunu wa pampam yehunu wanim enti me pacho peja wani hwe manim na yenko ne dia so e na wo firi ba ye na wo fa aka firi dia so na besi kajetia na wo san fa aka firi kajetia na de ba so kwa na chese wani abri ye pant na ba ye ti nso ye ni abri asomo no enti peja wuti na hwemanim nyi wapampam na me pa hwe me pe wanim na hwe to aso enna de na me ne tene se ba ne ye ne ba enti menti ase se wo be gina mu se ba ne be pacho cheche wu nsem ni mu ye sister atene cheche wu nsem ni mu ye mama ni me meni abu ne na wo honom woni hwan abu peja woni en meni abu ne na wo honom monye hotel sika ni free no na monye di odidi na mo fa me second another story to am so ha say because meni abrepa me pa cho meni abu ne na wo honom ena me na me ka kire no wanti ase ma me ko fa duru no me ti me no me minim se anyi se ri ji ena me ne be ma foforo esan ko hia ye timi ye men hia na nyinse ne e ba na me wo ye abu se ba na ye ne ba intimenti ase se wo se ba na ye ne ba me yi ne de ne gu intimenti ase se wo se chinchina ba na ye ne ba ntina me de ne ba ye okay enti abu te hen ipa cho ka chem se wo bo ase ba se no wasan se wo takrade ehene fa na wuhia abu mpa cho wo siri Akoma FM 87.9 Kumasi. Manti dia wo kan ye no. Garu. Okay. Enti ehwo na wuhia no wo ye die ni. Pachom ye sirem ni. Okay. Enti wo ne abut na ehwo wo ne twempena abosomi anase emfie san ya wonyin san ya wo de koto nanim a wo so wonye. Anya abosomi mpo. Ah, wo ne te anya abosomi. Pacho David. Wabusua nim se me pacho de obi eni wabusua nim se na wo ne abutwe mpra. Pacho David. Wo ba wo kofa obi sika na de ba ya na wo mu hu wo me ha pa wo ana wo de bank bi ka Akoma FM 87.9 Kumasi. eni na peja otina hwemanim na ne wo ye ne mani nye ho asa de wo de wo hu sie yi wo su nim se de sie adwuma na wonim ni bisa pacho mini wonim pacho me pacho bi we no okasa wonim wo hwe bi pacho wo hwe pacho wo hwe
ɛna wode wase na wohwɛ no wohunu sɛ ɔmo bɛtena so ɔmani abrɛ no wɔmo de ɔma pampam a na wɔma so ntamu na hwɛ me sister mbacho dabi ɛne na hwɛ mani mpagya ɔti ɛnte saa Ismail mama another story ahaya Akoma 87.9 Akoma 87.9 Kumasi mo because my friend wo di aso bacho ɔno ana ka se wo ba yentu aso anami yentu aso aha eni obeye de me pa ma me na me soma ye de opa ma why okay enti woni abu wo so woni na tra nru bo so me bacho dabi ehe fa na abu abusuafo nim se woni na na tie bacho dabi eni na hene fa na woni ne kwada bu adwuma be no ye cheche ye mu se de wo sitie ne ade me bacho mi de minim adwuma wo ye o ka chem se wo ye kua won kan chem se bi adwuma we no wo ye na adwuma we no wo ye won kan kire mi ehe fa na no de wo kwada 87.9 Kumasi fie me ko 2 times pe uko ni fie 2 times pe bacho ne ya na adwuntin nimienu nyina na ya anadwo ena wohunu se wonyem nti wo na mane na wanya san wohu se wonyem na me mesi manya me mesi na me friend bo na mane na o ka chem system aso a me niam bra mi dimi sua ma me fambe en ha no oso ayedan maso a me niam bra mi dimi sua ma me fambe ha no nti enu mu na me de koto aduru sa aboso minimu na me koto aduru no me woji di isa nyinsa na ya abu dia na se wodi free baby da bae ma fa free baby ya nko se me ko e ni 87.9 Kumasi apart from nko a ti e sa nso o ka se ma o ka nti na me koto aduru ni ye de no me ti me no me na minim se aba eba san ye ma wohunu se nyinsa no emoja ba akora na ba besene we ye bu ba na to agu me ko kan mo ka chem se enya aboso mi mienu dia ene enya eba nti emoja ena mo ma maduro no nti me no maduro no moja na ba be 1 week san ni se ba e muduro te san eba eyiyi ti se minye evident no me de me ye minim se eyiyi se no ama 87.9 Kumasi enti sa wo kono maduro se abusu akofa wo niema aba na wontumi nso afa free ne so kono na onu maduro no wo fi ye no moja ni twae ne enya se yansa na wo se kwa akohia be ma foforo no no so afa ne sen enya 3 weeks ena mkohia foforo nti wo wie ye no 2 weeks and I was saying koshia be ma foforo because wawo basho wo we abortion akora no abesene nti wawo ti wo wie ye na watwe me yensa and I was saying koshia be ma foforo 87.9 Kumasi na watwe me yensa na wa hokura wu atena mi oh my god me bi so asemo na why you okay why you fit ya wo susu se wo san ko be ma foforo ba ho ye na menim se de me ye no betimi aba e haw bibi menim se ibi abeche ansa na aye de asan aba e de na beche ansa aba ibi anyin se ne se mesan anyim a beche ansa na masan anyim me de me fa ne sa na menim se me ne be ma san ko hia nyin se ne besan ye Akoma FM 87.9 no kasre abusa abu onyin se no masenu o me yato agu me pa cho me ka kire no ba wo se wono na ehu se mata aduru na akura me no enya no kore ya de wodi nyin se ne to na nimu no waje pa cho da bi what in fear saying pa cho manya 28 what in fear saying manya 28 years o wa ma saying pa cho ma wa ko de o so chi ya pasho David foforo we ka ho mienu okay ono so ne papa ye mienu sa 87.9 Kumasi enti wunim waka kira abu osefo asemfri ne so wakoto aduro wanom nyinsan to wa bleed nti aba besne ko na watwe me yensa na wo sa akohia be ma ono so ye frɛ ne sen baje frɛ ne Emmanuel na woni ima so tenai aboso me sen baje ye tenai fancy bosume we ya ne 1 year bosume e wo mu ne 1 year okay nti woni ne tenai ne edi sen asa na wo hunu sa wonyem
But already 1 month. 1 month in Swing, I can miss my Akoma FM 87.9 Kumasi. Woni abu antina enru bosumi o. Wosi woni abu tina ye no ben na watwem yensa na hunu sa wonyam. Me ne tina ye bosumi no. Bosumi na me ye kame nya me mes na ma nya na me friend kan ye. Ena o kan sa akire me. Okay. Ena woni second be ma no so kokohia ye no so no. Eno so woni ni hia ya ne bosumi na no so hunu sa wonyam. Na ne bosumi manya man bumi sana mikachire no ti o mi ma menjai na nya hwe na obehwem ti enyi san ya obehwem enti bema na okohia no so ne Akoma FM 87.9 Kumasi. Okay enti ya dan na abu hunu se wawo na oba befra aka se akora ne ye ne dia mbacho na ye me nwanwa no me frɛ ne kan chense ma wo na onyim wa hu me friend me nyim kura wo hu me sei se mini ana me nyim e no kura se me nyim ana se me nyim wo hu me da enti ofre wo ana so ofre be ma wo ne tie na wo ne na wo no won frɛ be ma no ofre me no ka che me se me sister ka che se ma wo nti ma wo no ba ne ye ne ba me sister no wo sire mo ena me se enya no kura Akoma FM 87.9 Kumasi. ba we san ye ne ba bi nti wa antiase enum no wotwe a se kinchena ba ne ye ne ba no enti be ma woni ne tie sese no ate se be ma foforo bi se eba no eye ne dia na ba chwa wate ena isi se na tie se wo se ba ne ye ne ba me mfa no nkoma no ne ka wa bo no o mbetu aka no na me se mintimi mfa akora no koma ne sa ma ne yi fi se me no maduro ma no maduro a mintimi ndi ntro nkyere ne se ma no maduro na me de be share ne se wo nhwe mi na me wo me se mintimi nya ne sa ntimi no maduro mintimi mfa Akoma FM 87.9 Kumasi. enti se wa fra abu ba kaka che ne se asem a wo ba kan ti be ma no so ese fa akora ne bre no em wo no so se de ma frena ka chem ena o ka chem se on suma me se me mfa nyi sen komo obi don hwe ma me wo nto ndie ada se me yi ni no me number no kura me de two blales 1 year kura aba me yes ana me de number no to nto wo frame a wo nyame ena o se me yi ni number no free bra no on send sika na me fa hwa akura na kura na ye no ba na me simi ntimi nye sa nti wo pa o mla ne yen ka asem no no wonye die ndi no hwe se ba ne ye Akoma FM 87.9 Kumasi. ma di wo hwe no enhwe no nto aso Macho. hello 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 abu hello abu jina so oso wankasa hello abu me pacho ish ene no nsan kasa biem ebia baby owo no ena onte yenka na wo Akoma bra FM second one koda ye 87.9 bra wunyinsan ye ne bra wo ye esi so wo 9 month no ana say wo ba bra wunya 7 month ana say 8 months ni ye hunu say bia ye abudia ana ye second man no wo so ono ye friend sen yima me pacho pe ye friend yima nti esi so ma abu ana esi so ma yima mi pacho ne mintimi nkyere mu se eye abudia na ase yima dia boko de nti wo ankasa kra ne se baabi a wugina no wo akra no why confused wo nim sa kra ne ya budia ana imadia kra ne mi ka se ya budia na meboa mintimi fa kra no ko ma abu fi se menu madura yi ni nyinsen no nti wo ka se chinchina mi fa kra no ma na dia mintimi mfa ma no esi den na wo hunu se nyinsen no esayeye because ubetumi anu maduro ube bleedi nanso bi wo ho a na ansai nti die na wo begina so akasa bunyi nsai no esayeye nti akoda esi wachie enya budia mamba cho eno meni nyina so bia de Akoma FM 87.9 Kumasi. nti because when you say wo ye bibi sa na wo ne be ma foforo koda sa utumenyi mentem ti say oba e bia wawo no wafiri
na nche no asan ene be ni kunada ubetumi anyem ntem pa ewom ba sesei yenim se eseye ye anasa na wo ho ene ima ebedigu so yenim se eseye ye weni ye ima dia wamu wabusuafo afre mema yi mienu afre bu afre yima me pa cho peja weni o ma afre obia omo frɛ obia ebunu na de ko ofie na mpapa se won dia asɛm wodi okase woni bia na obo anti wontimi ngyina enka asɛm ma ne nyiye nti won woni mo hwe abudi ko ofie sade o de ko ofie kaka kyerɛ mpapa sɛ akora na ma won na ye ne ba ɛna mpapa sɛ asɛm wontimi ngye engyina mu enka sɛ akora na ye ne ba nti won dia asɛm wontimi nkasa enka bi nti wontimi nka bi sɛ dia na wo ye ho wo ye ho dan Hello. Hello. Abu Memoha. Hello. Na pomo to say. Ajayo. Yo, me da nyada nyamias Maa Akos nie Akoma FM onia TV na me ye adwuma. Ababa wa bi de na Nsem bedan yen enra. Osi ya friend Christiana atene. Wonimo no. Ajose. Christiana, winimo no. Christiana. Ai atene. Bachane. Yo. Wose woni no woni na netie ofefro wode to wanim se wanyinsan ma wo ka che ne se wonfa ne nyinsan abɔ ne so wonpa ne ba bi nko en wokɔ no mu aduro ena woyi wanyinsan ne tugu ye na wokohia ba ma foforo woni ba ma na nyinsan omo awo afe woni nam ho na wo kasa akoda no eye wodia ama sese be ma ba ko no so akɔfa haw ede aba mepa choche ye mu sade Christiana esi kano no sa na tie anasa san ena tie ankasa Yo mami mi da city Christiana mi hunu weslim na mi hunu weslim no ena me di person tunim ato di tumu mami ne mitnai mi si simba na se nda no friend so onyam am so automatic ati ofi esim ho ba kuma se eko ba bia no wo Akoma FM 87.9 na me ni komo sana e ka say like you say now ka say unyem no eji tu say ye ni dia me ni problem o par men fan ko fa en kon ko fo bi ni say ye den emre ni e ki awone mani bufu I see you saying in media and see you. We begin to do the mana. And then they come off from so, but there's no baby not to say. What I saw you saying anything, I got you. So the news saying a coma boy. To me, Fiana, I mean, I know. I'm a sending tickets man. The sending tickets man, I'll say, me and be a deal. You know, so I'm seeing a prayer. Ati mama frɛ madam for bi won kan e bi sa afɛ me tu n'anim sɛ me na baba obi nim na de ne be so obi nim sɛ ne do gye nti on frɛ no na on ne nkasa madam for ne frɛ na antantam ne sa kɔnɛti ne ma madam for bi wo islim ho e ma oni madam for no ti ta kasa ala so no sister na e den an kama kwere ewu I see, I feel on here, that's when the main control. Yes, I made a now for one on the cobalt on your face. I Christian and you say no, you I am in the name. I say this here. If you let say no, I'm not over your friends saying they go on a career for years, the whole day. It's a minute, my friend said, we shall your friends. I am free. Now, me checking you saying and say, you say, you say any other thing. I can so mamma say, on to me, a man is I'm so no problem. I think Christian, I did you say anything, say, or God saying, you made yet, yeah. Say, mommy, the chair said, baby, and you. Jimmy, and go see, say,
Nsem bebree ba ho ne call maame o maame ho no papa ho no omo friend wo so mo ye den o te ne bu futa ma o peka nsem bibi eti boy na odin sen kuma no boy ni friend me eka chem say me see nsem ye ni ya on the any problem by the time na obi nsem ba no ho no on ne tina ba 3 weeks at 3 weeks no so onye and also okay say onye me dia enye ko just camera na say 3 weeks no yampa na say yampa so ko just camera ye no na nyi say na ko ebusumi ni eni nakakra eti boy ni so ji tu sa mo mutnai boy ni ma me su frɛ mi ka kyerɛ me say nyi say ni di tiampo de nyi say di e akwada afem akwa na sister na wo na ni di so ka say yele ba na de dia no dito oro kwanu ni say abandro na odi ema na ye de ejali na odi efa no bi ani tle ma nyi say ni ere anko na ni mu a owu be 7 months ya fe na mi ma yiliki fula na ere atro nti ono Christian na mo mi sa ni yi na on kansem no na kwe odi ko Israel israfu afre mi e ma mi no mo adi nkomo asem no kwa so ma chake so amfa no de aba mo yi nti de wo ma no abu na che say ima ema wunya na nti ase say woni ne tena ye no mpo nyinsan no enru 9 months no or 7 months mebua. Yes boy okay. No confirm me and o ma me su kan boy ni si nyinsan no ko cha scam ba no na nyinsan na nya busumi nyemi akiri. Okay. No, so wukasa krai dia so wakasa ye imade a wonti ase akra ne ye oba no wonyinsan ya wode ma wo woje. Oh, meji me ka fe me ma se ni asase na ori timi. Come on, no we no. 7.9 Kumasi. Abu. Come on, we no. Oh, friend me about ma ne so onyim no. Tuo ba ko atna ko share ayi dia so no ni na me ka say se me ba ho no na me be he ba bi otie o so ma me ma ho eti me ni kikan ya wo de obi sa no kra be kana kra me dey na me fosu ya no block me that this time kwa me number kra wa block me abu jina so ma me kakra hello ima hello ima hello 87.9 Kumasi. This was Sasha ima homa ne mame ye ni mema me yenu nyina ebedi nkomo ye pese ye tie free ima no sanye bia no wo frɛ abu no o ka kira abu se abaye yi onimihia ye no na menim sanye bia no wonyem na kyese wa confirm e wo ho amaye enti abutu aso na de na wo kire mu no se wodi nyinsa no tu wanim wogi tu mu ana wanye hello ya imame mo ha yo imame pacho jina so na tie nkomo yi kakra mame na meba wo so sesi a na me no wadi nkomo kakra why 87.9 okay abu entitu aso na me bisa wo say ebra Christiana anyinsan ye na wode tu wanim abu minyimo wo si oh Matthew Christy wonyimo a mehwaw enu nti wo sai na nkomo no si koye. Yes, mommy, or friend me out catch them so you know. Me man pumiti, manga say be any sending in media. Me get to na. Baby, I may be son so give this say you sending in media dia any message. But so you not so often you say anything baby media. Could they mean you too? The mini catch no, ya wana no see before. Big news and come out. Adan na wo no kwan bi so ana bi a woni ne tie no hu se a woni be ma foforo bi wo ho ana se bra woni ne tena ye ne bra ka kire wo se wo nyem no na ehwehwe so emudi he oh emudi wo mo ne se wo se woni like bi ana woni oba bi ahia na se bi a wo bo amanye se bi anyisi aba mudi a because of ebi ana eyema mi no
na enye meyere eyemempra menene tie etisi upena so kaso onyimudia e so ye hu hwehwemu hu se yinsen na wo kano ye media ana ye media etisi tam na o ka chen so onyimu no na me so pese menene hia na me ko scan na me hu se yinsen no the time na o tu na edimu no any time na menene hia no e ta na se nye pe adan na e too early se bia woni ni hia ye no woni ni nya na mu hia ye no edisan yansan wo bo amane se wonyem. Oh, menene nya na mu hia ni dia di be 1 month. Okay, it's the same 1 month. Obey kan ye ni pepepe be 1 month and o ka che so wonyem. Yes, e di be 1 month and o ka che so wonyem. Scan na wo hunu se ye 1 month ana se eboro saa. Eboro saa. Na oni wo hia ye na oni wan hia. Oni mi atia. Ma mu ko twa scan no. God, ye say ni na chia ko twa scan de ne wan yantum ko wa makra wa hia me. Wan hia wo kra. Wan hia me ni kan ya o so ma me si nsem bibi. Ke ma me ni nguni ko furu kwa ma me ti kan nsem bi twa me. Oni man hia kra wa hia me. E ma me ko twa I am free fa ma ni boy na ko ni su na mi ngo. Di kam na me nya na so sense ana uni say wo ma den to anga je na so ma me si. Okay, now Yansha was saying, was say a brana one no come one crowd or so say what when yana this one found call any idea didn't to the hometia ko trade no way. Was say what bow mania say where you will use say no egu no cross or bow mania. Mammy or more mania be seen me. One can't tell me say where you could also mania say was saying in say no. Efa wasu temu hwe mic no fa wano kana okura na tie asem na ye kanu baby a o ma besi no kenya me desen ka me betena ha e ka sa asem wi ba eye wu nti nenam enema miti ha e ka sa asem wi no me ni aduro me fra o me ka cho se ma no maduro o ka je se adenti na ma be kire wa ma fa aduro na be kire o nyesa na mo me apia men pop men penny power on kake say ya ntina wo ye ma ye bodua wo hu no me kate so fre me ka je me say ni say we say ya ntina wo ye ma ye bodua wo hu no so ni say me say ya ntina wo ye ma ye bodua wo hu no na wo bodua na kwesi say atan ko so ye me ba ni me ye de kwenti o fa de ko ho me tie ka je me say ye me ba what's your sacrani ya wo ba tobo Christiana yes upon family sacrani ya me ba enu akra me ni ka ta no zan me akra no men then I'm sure it's up for question na me akra no me me ba me nya dia ya se na me yi ni ntrim ko ta ba bi nka ba yi ya fe wo bo bia no ka you so sa pa cho se ye na ni dia abutie na me ka se na dia abutie me nua me chiri ba na frame me ka che me say me ntia se se de be ya ye benya na ye nim ba bia wo ti se de asem no kwa fa ba ye no tie me nua no be timi afrɛ si a ma ye betimi afrɛ na ma na aka de ti akwa sa boy na di ni se no koma no ka boy ni se nye ni dia na so ma ye ni ntie ha na ye wi be ba di ntie a mo bo dua na so abugina so ima oba woni ne tie ni Christiana. Hello, uni Christiana and a TSSA. Hello, Ima. Ewa uba position wo hope ye kakra ma me baby a wujina. Akoma FM 87.9 Kumasi. Hello. Oh, network enyamesa. Hello, Ima. Hello. Good. Mr. Christiana, woni ni na TSC a? Madam. Okay. Woni na wo? Woni no awo. Oh my God. Okay. Woni netina afibemu da brebe na monyemo ye. Brebe na mo wo ye me pa cho betimi a chechire me mu kakra. When I was Juma na baby omo hono na we so ana mo ni bi an na so mo hele kwanti
Yeah, I'm going to have that was not in the way you have a almost a woman could be better. My this area, already years to be woman and community. And now, data or queen the bad. The plans the club was 6 months France and I'm in Akoma FM 87.9 Kumasi. No, you try no, not travel soon. And I'm only Diana. You could be and I'm going to Kumaba. Or the time I'm she's out there, uncle taking as a new and I say, you India. You have no idea. I don't know what to buy. No, you what to buy. You need to know there was soon back when you're a tree. What to say, I don't know what you need. Akoma FM 87. If you don't have bath, and I say, Andy, a tree bath, I know. If you can't be found, I can find the answer and this are there. You say, I'm my Adam, why can't I do it? Never know how the winner you need it, everybody. Morning is now, and oh, wow, now we can use a car. That's fun, music, yeah. If you ever say, Sandra, on transfer, now climbing our wedding. Now, this much in Anna. 87. One of the captains, Okon to morning, Kumasi. There be a two and I need to be there. Or catch a Bema so on it. If you are the poor air, then you do. If you are the say, you say, and I say, you do the quantity. Only I don't want to on Bema, then they are using on yourself, Bema, you say, or the hour. I'm sure. Only share time by when I am so share bring a to the share. Some who can desire you still are in charge of some of those because you transact. I want to take money broken or always. Go always. Any bless of the and no the thing be back. Because that I was in the Now the end for now we get 2 months and away the over. Maybe the same. And I made a young sister. I mean, the baby. When you said you man, I say, this my Jana, Beman, yes, on the buffet. I mean, I join him on the hour. Or I get the number to black and see. Because me, Beman can never pass out the fair, or so many only Beman was something. I am as a name. No, I'm going to come in Skaka Uncle never found on never found any more and never known transforming person. So I'm just as a review in the Fubian. No, they are the apple. So it's on so to do I man on the doesn't talk at all Beman. A family is a Indiana in India. Okay. I mean, because in India, and what? The could be on from Konam come once. I mean, you need to try that absorb because we say, Mammy, Papa, Tomo. Only beat the mom, I'm going to beat them with the mom, beat now, somewhere there. I buy on there, it's been a bath, Anna. Every minute, yet another that man can't throw now, or we and make a trouble seriously. No, this all. If I am not going to see the end of the man, I had it. Yeah, picture. You can see I don't know, Mama, don't see that fight. But now, from the local 19 over the hospital, I can't not to back on the Simba on a fan to deal. Yeah, I think you see a fan. You know, very much you for a crown, almost come and Monka. It's a work as I in my what's your idea. When you say,
akwadaa no enye wo dia because bra woni ni hia ye bra wadinyi wakacha so wanyem na wakacha wo se wanyem no abosome dodo ana nyinsan no aduro ene bra wo ye no de wo akasa wo hunu se akwadaa no eya no kresa nya wo dia meboa me nti aba ma no fe na me ni ndi wo ki ye nti aba ma no fe na me ka ma ni ndi wo ki ye ko ni ho bo so na me tena ya ko e ko 7 months ko ko no order o busu bi ba ko ni ba to so 24 be ko no order oh 24 be no ni anti na ba ma wanyin sa ode tu wanim sa wanyin san na woti ase o sa na wonti ase o nyina nyinsem kopim so wo ye ne de wa wo hwa akoda no a na wanyin da tan kopim sa owunya abosome san ansa na ekire nsensem yi ba wo ni mi san say money be ni 5 months 3 months 2 months 2 weeks so 5 months Christiana wo ba no wanya san me pa cho peja wuti kasa wa fidie ni me pa cho tama odi asem no ba se ba ne ye ne ba ne de na akora ni se wanya san wanya 5 months wanya 5 months okay enti one wo bo ho ka bedu sabre se wo se akoda na nya wo dia but obayi na de bre wo busumi dudu yi ya wode nyinsan ye na wode wo nyina wa hwe no anya bia no wo buka ma Christian na tua na say wo jai manaka me de ni kan de ni fante ni ono se de ya na ni akwan ko da o ti ko ni da kan kan e duma na enye de enko so ni so a ko ani se ni ga so so le ayo se dia mi dia so ni garanti ni na ana se ni ti na akwan kan ya presenta dia tani nan le patana hospital aka hospital ono sa tuano dia ayo ya ti ya ko hospital aka ta akwan gombo ni kwanza kana bani ni ti osro ana na ofo dia obo ko ni ya nfani ka dia kwa nya so kano efi na da dia so ya nya so adi premier na ajuno eni ya sa so adi premier ana na ti ka de di ka na de enti se o sika wo jisika wo de hwa no bajan se o be ma se ti se ni dia de ni ti ka na bo mi hono so ma de no enti se wo de to nsane ni a wa bo ka be sen ni de hospital ka na ma je hospital ka na ti ti ni median ti campo de ni ti hospital ka de ka pia ni na anya ti set something de already that's saying 3,500 okay okay ayire na wo ne penfo da wo hunu we da ya ko ya ti we Christiana nkwa ne ba wa fa no bajan bi ai ma fe bi da na wo fa bi da no na onyemo no wo di shemu no sadia na wo temperature ne sitie na wo be fa Christiana nso anu onyem dada na sadia temperature ne sitie no wo ahunu se ase we temperature e wo high dodo nanga ko man ko bisa ti mesrawo se wo ba nyemu a e wo hye no eye extra e wo ye hye pa compared to say onyem enti me pa che wo se wo na wo nimu a na ya wo koi se wo ram na ho hye pa hwe ni ye because wo de nyinsa na nam na abu mommy say hima asini pain say e ba no de ono an wo twe ho manso enya ne dia ye wo ankasa wo na wo ba say, imakai ubetua de ama no ana
Mommy, maybe many problem there when you may do, but I saw the Christian and the Masaki in a day. May the time I make or castle when you man get the name, or my mother and I attack we came. It wasn't true for being saying comedy, sir. And yes, so young fan is someone who, yeah, would you now one in a way, no one wouldn't call hospital, no one was a cano, and you know, was in a hospital camp. And our budget and did the money in Nsem with Yakanina, what the check, and hospital cano ubetria. Mommy, hospital can be a map or what I become a carrying a number, if you're not a if you get an instant, if you're a quarter or a minute, then man, and you won't do the man way upon it. Sarasi, if you can be a call, okay, then got a cable, you pay 8,000 grand a day. Ebia, if you be any moon some dear, but definitely someone on you on someone I didn't call hospital. Anya Bianca Ubetria, a hospital bill, Kakra, and to Tekanaso, near Yakani free Christiana, ye found so ma ima. Hello, Abu. Hello. Hello, Abu. Abu phone na do mamra. Hello. Oh, wajina so. Enti uga nya de aka betua he wo ba nyem obekwa continental obeto nro obekwa akotwa scan wo kwa wei wo betoto niema bebra wo de kwa akwa wo kura be nyina wo beto de akọ awoye ni nyina nka wo na beto but be me ye ni nyina de ama wo se waje amanaka enti hospital de ne de Abu pekakrabra na yanyere Christiana onfa bi so na nye sua de ma no next time onfa be ma fufu senja ma be ma fufuro bi me pa Abu no me pa cha frabu enye dan Abu betua bi because wo so wonjine ni nsan de a ene na ogine bade a e wo se obe cost ni bi because wo won nsam a enka obetua bi kakra e dia ma me nko doctor ho na me wi a ma ba Christiana so senti na ade waso ntemu kire mike no tina wodi wa pampam e na kire nkrofo bo TV ne so no ko anu tum na memra doctor me mo ahwe yeah me ya ba ko woni be ma we kra nyinsa ni we yiegu a 3 weeks no asa ko bi mu se be ma foforo ni ada ye kom e kom na ba bia abeda doctor Mako doctor enti na wodi wa pampam kire ye no yo Dr. Maa Akos and I will check you no mama me dear share the you know sabe Dr. Grofa is what trust na ye ba be sua de kakra afadi padua no ho nene ye koyenua man ho ne yakosua de menstrual disorders nti fronu say ne Dr. Grofa aba adro na edi koku aye no a enne ba bia obefa bia Grofa agini din enne obia no Grofa na amanfo kaus kanfo ene doctors kanfo na midwives so kanfo ene nurses for trade driver wane de Grofa kan ho efise omunim djuma Grofa no edi wa fre onua no so won fa ne phone no onye number no ne yenhye komonase 0244 59 65 32 0244 59 65 32 ma Grofa mujadru a ema agye tum bebre titiru ema amafo agye tum ne ma som efise yare na hayen na ejinsemo na ye ni kamafo Grofa ba bi diamayen a friend menstrual disorders ye ba fia de kan se we oba no anhwe o mensia awo betimi abo wan hwe o mensia awo de awo bebo wo de be hye nananu wo de be hye abayifo enso nyankopon de wo nkosua agya o kwan na oba asase wi so ti wan hwe o mensia ne nkosua ne sa asa ebi ni ba bia bi se de kan wan hwe o mensia na o ye oba awo betimi abo de di kan de tosu mienu fibroid betimi ato yem o menstrual disorders inti fibroid ba beto yem one show mensia obenya menstrual pains be yakra one hwe ya be transfer dia ma baba na one hwe ya ne yaw ne de kra be ya chen wo de one show mensia wonyem ebesai miscarriages wonyem na asai onu Grofa magedro no mani nyina kama
one show message here when you know what do paying fees so no many posa symptoms no e ho na ebe yi ne ho adi ahohyehyɛ wo ho a na wo ha kakao wonum go from agedro no a ne nyina begyae e basa enna kura wo ye panyina enna wontimi nabi e free saa mre no se na ahotutuo e ba wo so one show message here ne nyina e ho ne be free aba tidunum go from agedro no se de be ye beboa ama nipadua no agina brane na menstrual disorders will be a one idea tie ba beka fa number no na twere wogi number ni we ya true me ka kope grow fa ni moja dro ni bi ansa kwa no afrɛ me abusa me se yenum ne sen nyesa obekɔ na dro na sa na dro no ukɔ a mesrɛ wa jinsia nyesa obekɔ no na sa ye yire ye ho nu adro ni pa na ne bokina fo so de omu agim twekɔ mesrɛ wa enso to ntiresrɛ ukɔ ne siwa insia no wato 0244 59 65 32 0244 59 65 32 Marco menstrual disorders no obi ho ane de ba aduane edi aduane wontimi ni obebɔ ne nsa no saa aduane si okura nya de obedi ɛyesa ntɔfen kwa no odi misro hwehwe grow from agedro no o menses ba na wontimi ni de yare wanum ato di grow from se de bia be fine Marco obi wa aka na awotwe enanum ama ne menses aba no obepɔ ne nsa no saa kopem se menses ba bedru obɔ ne nsa no ofefe ne ho misro wonum grow from agedro no a bia be fine efise moja na eba ne mu ayedu na efa ntirimu etiesa de yawo kese pa na eba wonum grow from agedro no a bia be fine Maa Akos obi wo ho a emfie du na ne menses mai emfie du na ne menses mai no wati wo no de diguso misraw yare nunum go fam agedro no de edi mfie du de edi mfie num onum ya enne eba bedru Maa Akos obi de wo ho a enne eba okira emma omu anansa na asamba enye papa nunum go fam agedro no se de be ya bibia ebe kama Maa Akos obi so do ya ne de ne ma ne menses ne ba ko pe owie Busumi ni nyina no ohu ani ba ko wawi emma biem na saatifa so de ni mfie num kra ne mai num grow from agedro no se de be bibia be fine Maa Akos ye wo painful menstruation dysmenorrhea and ye ba obebɔ ne nsa no wo hyedem ofefe ne ho eyitu wo temtem ti ya de obetumi ba adwuma num grow from agedro no se de be ba bibia aye kama Maa Akos obi de wo ha eba emakra na ba so entwa busumi ne ntwa busumi yeso mi no na mesisi ntwa wonu grow from agedro no a bibia be kama die twato a wanhwe ye betwa wo endometriosis o mesis na wa wodie na ho ate to wo ye o mesis na esan na chi eno ne efre na ni dane na ni ko na Maa Akos dane na ni akọ ne ba bi kra anka ye bone kwa kogu tubes num entutu kosua na betom na asai woni be ma da na spam na kutom na asai na kyesa wo dia wo ade awo no wonya bi eno so yaw no yaw ya chen oba wawo oda owo imprenu very owo no ne yaw impremi no wo so nya ade awo no so benya bi na so busumi bia obehu oba obewo afekura no asa yaw no te no afiafe na wo dia busumi bia no obeti bi enya ade so obewo num grow from agedro no se de bia kama Maa Akos yenua ma no bebre su contraceptives ho ne kofa asem ni nyina aba no we obi a onum saa no no di abo wo ho ban a mesi ya ko doctor ho na won kyerɛw de ni omoja befa na ye training nurses bebre a omuwo hospitals a wo ko be kyerɛw se we na ni omoja befa wan hwe ni wa ko pe waduro no na etifa so a awo no nya de beba obewie na menses no so na ma we obi a wano no saa duro no saa noma na nya problem a mesrɛ fa grow fine ka ho ana grow from agedro no se de be ya problem ni nyina ebe solve na ho ato 0244 59 65 32 0244 59 65 32 Maa Akos ye di koko ni adure friend zain to xylem na afra ye grow from agedro no enti ye mogedro soronko misra wo ho na nso ani so brew hwehwe grow from agedro no wo ye adwuma wo awia so wo ye adwuma wo gya ho memfa grow from ni agro Akoma bo periperi onipadua ne kasa kyerɛ umoja na eswate wo ho na oyema hyew num grow from agedro na bibia enye fine unsa no na utititi nipadua ne kasa kyerɛ srade tamawura wadwem
pressure ni stroke asase nyina ho ne free tinugrofa mogyaduro no wo sori wo sma poso ya biya me hunam nyina ya me ya me sisi ya me ya me srawo no grofa mogyaduro ne free ho edura na adwuna ntimi na me srawo adwen no ayemre ana mogye wo mu ne kofo nugrofa mogyaduro na ade stress ato ne so adwen na wo sonya ade a obedabi nugrofa mogyaduro no aduane si wo na ntimi ne dia ayare nugrofa mogyaduro no menstrual disorders ho asem ne ye ka no wo nugrofa mogyaduro no a bia fine infections nugrofa mogyaduro no infections bia ni ho empompo bobo na epai pompo bobo na epai ebo trimu a edi wo neba ye nugrofa mogyaduro no ugari wie na de afi edwu ho a eyare nugrofa mogyaduro no emere nti mako ya na mesi atenka ed to your ba na bema na watenka atia yira hwe grofa mogyaduro no nyame adum Ashanti region ha de ba bia obefa bia obenya grofa mogyaduro no nti ya ne enka ba bi pi na emom se wo nkran mam na opebi atu ana opebi ato a ko kanshi drug lane kinswalk heba tinatek na naboachi hylos angel heba na repash asama fo nyina ko Ekus pharmacy wo kaso na ko dependable and trap of Judah tamafo nyina ko Little George na naboachi ho wo Spencer uduru ha so ko efesa Escar heba obenya bi amasamai na heba post office no opposite wa obenya grofa abasam wo obenya grofa mogyaduro no asama kase amen and amen obenya grofa mogyaduro no oboasefo nyina ko smart heba wo sumu a suhum na ko NS pharmacy achim odanfo nyina ko Chumasi drugstore Agros Road oda kwan no obenya grofa mogyaduro no kofobia fo nyina monko Gapsin pharmacy obenya grofa mogyaduro no ensamanfo sede aka monko na naboachi obenya bi wo nkokọ akọ hillside yame ya aduma ochina ye de waduro ne ba na anti akobam nyina wo nkokọ wo fresh sunwani a no akọ kapeba moze na green light takwafo nyina ko owas abibido depo obenya bi Christopher nyina ko owas wo takrade a ko AA mensa emreri nti Cape Coast fo nkọ boachi ansa na pena wo winiba busa rade obenya bi wa 1000 pharmacy na obroni pharmacy ji number no na yen sore so de mre no ayemre 0244 59 65 32 0244 59 65 32 go find mogyadura aba ebuo nipadua no amwanyiri kama na mesiraw se wokwa insia na obetimi ano ato ofise duro ni ye boye homodin bia na nam se aduro ni yenti ensoto itu ubekọ no yesi asa mesiraw wokọ na akoto ato insia kogu onanum kakra insia ne nsande obeba ne wasan akofa fro na aba 0244 59 65 32 0244 59 65 32 ya dia disuan besia dasane ya san toa ya besen ya toa so Maa Akos tell doctor I need 2 boxes and Benjamin me wo oti region into Benjamin bomodi ana friend doctor na baby awo no ye bema wanya 2 boxes na wonso we here no grow fine mogyaduro bomodi ana pebito Maa Akos edro no grow fine pebito na ono no mu a ebema wo aye fine Ampacho ndie mitimi se ya fo se na me na behunu na wo dwene na me dwen ho because na ye me ya because efie bi ni ho papa ni bi mami ni bi ye dan ba ko pe nti no mimi na ye me ya me dwen ho se me beda hoyi hwan na obehwe me nti minya 6 months no yare ni mu a me continental na me ko na mo se drobi o mo de be fa mi ntini mu nti 4 hours edoni e 4 sese nti mi change se me da man ko du ntam nti mi ye late kakra na sa de asa ti se me da na mo de edoni ma mi nti me da me frɛ me ma me na be 9 o'clock afa ma ya se me ya na atikɔ te se de awo aka me no tabra no nya boso me say 6 months nti ebo be 11 no ena omo de me call labor ward na doctor by no say time so is akra ni kra onie 6 months akra ni na doctor yi akra ni 20 ampa doctor yi ena nyisa ba na me frɛ ne kan wanje ntum ema me kofa aduro no me ti me no aduro no anya mant na me ne foforo san akotena ye ena wa hwɛ me amama wo ti me wo ye na me pacho wo hwɛ wo hwɛ ba bia wo da
na say yehunu wapampam yehunu wanim enti me pajo pagya wani hwamanim na yenko ne dia so na wo free baye na wo fa car free dia so na besi kagetia na wo san fa car free kagetia na ade ba so kwa na chese wani abri ye tight na baye ti ne so ani abri asomo no enti pagya wuti na hwamanim nyi wapampam na me pa hwe me pe wanim na hwe to aso ɛna deɛ na mene ne te no sɛ ba ne yɛ ne ba nti menti aseɛ sɛ wɔbɛgyina mu sɛ baabi mpatwɔ kyerɛkyerɛ wo nsɛm no mu yie sister atene kyerɛkyerɛ wo nsɛm no mu yie mama ne mepatwɔ meni abu ne na ɛwɔ hɔ nom wo ne hwan abu pagya w'ani ɛn meni abu ne na ɛwɔ hɔ nom monye hotel sika ne firi no na monye deɛ ɔde didi na momfa me second another story ntoa me so wɔ ha sɛ mekɔ m'ani abere paa mepatwɔ meni abu ne na ɛwɔ hɔ nom ɛna menyimyɛ na meka kyerɛ no wante aseɛ ma mekɔfa aduro no me nti menom yɛ menim sɛ ɛnyinsɛn no yii ɛna mene bɛma foforɔ ɛsan akɔhyiaeɛ nti mene no hyiaeɛ na nyinsɛn no yɛ ɛbaeɛ na mewoyɛ abu sɛ ba no yɛ ne ba nti menti ase sɛ wɔ se ba no yɛ ne ba meyi ne deɛ no gui nti menti ase sɛ wɔ se kyenkyena ba no yɛ ne ba nti na mede no baeɛ okay nti abu te hɛn mepatwɔ ɔka kyerɛ me sɛ wɔwɔ ase baase no wasan ase wɔwɔ takorade ɛhene fa na wohyia abu mpatwɔ wɔ siri Akoma FM 87.9 Kumasi mante deɛ woka yɛ no garu okay nti ɛhɔ na wohyia no ɛhɔ woyɛ deɛ ni mpatwɔ me yɛ siri ni okay nti wo ne abu tena ɛhɔ wo ne ne twempena abosomi ana sɛ emfie sɛn a wonyin sɛn a wode kɔtɔ n'anim a wɔso wɔnyɛ anya abosomi mpo wɔne ne kyɛ anya abosomi mpatwɔ dabi wabusua nim sɛ mepatwɔ de obi anim wabusua nim sɛ na wo ne abu twempena mpatwɔ dabi wo ba wo kɔfa obi sika na ade ba ya na wo hu wo mbe ha pa wo ana wode bank bi ka Akoma FM 87.9 Kumasi ene na pagya otena hwemanim na ne wo yɛ ne mani nye ho asa de wode wo hu sie yi wo so nim sɛ de sie adwuma na wonim ni bisa mpatwɔ mini wonim mpatwɔ me patwɔ bi we no okasa wonim wo hwɛ bi mpatwɔ wo hwɛ mpatwɔ wo hwɛ mpatwɔ ɛna wode wasɛm na wo hwɛ no wo hu sɛ ɔmo bɛtena so mani abrɛ no wo mo do ɔma pampam na wo ma so ntemu na hwɛme sister mpatwɔ dabi ɛne na hwemani pagya oti ɛnte saa Ismail mama another story ahaya kuma nti sama no na woni bema baako woni bema sister wan pagya oti a mente de wo kan pagya wuti mama woni bema baako atena ye fa so wode to obukra anim no wanye we disappoint you ti we hunu sɛ de meme siti a wo hu fi ye na wo mogya atwa ya so wa ya bo hye kra mogya ni twa ya na wo sɛ koda bema foforo mpa so ekom Christiana eyekom Sister FM 87.9 Kumasi support mommy about family mu yo ene yanko Dr. Mensa Herbal Clinic e wo kotwi woni Guinness Depot no de animhwe ne yankwaje apote stroke ya de ye ko ne akwa woso ne nyina togo woso hepatitis no hypertension ne nyina asthma ne STDs ne nyina woso ne nyina togo afa prostate na idodwo wo no so fa kwa na Dr. Moapa ntwase pharmacy ya de afichikro mu hawo ane mu ya nyina da kidney ya de nyina da Dr. Mensa e wo no papa odi etuase Samek Retimem Herbal Powder eso boapa my immune system na jeja ne na so de ne rete fra de aboa na abrebia na watimi akaka nneoma eno ti edwada enkwa ede kwa akopem kwasie da biara da na so akopem anwume no no bo adwuma saw 0271173551 0245958768 ofrepe Dr. Mensa wonu akasa ejo so wiye pa ma sanka 3p garlic mixture wa adwuma so wamde garlic ankasa wawade aye na fe omde hahama ya chasane minerals ne vitamins no ayemuma se twem wono de aye eboa papa ma nipadua no etimi ejane na so de awa akoma ha wo ye adwuma kakra bi na na akoma gine peri wontumi nante kwansiri ba akokora no na na akoma ye atiato ne yemu no 3p garlic mixture eboa pa ma immune system ejane na so afeso kura wa pressure ha wo say high blood pressure we dro no 3p garlic mixture de ogu nsuo
nsuo ntentemo anaso wo nsuo guo hu yawo anaso se de ne de no asthma she ya de kese mro so nyina da wonsa eka 3p garlic mixture ya chese ewo adwama so na hye so se Piwak Naturals ena wo mo de aba monten so mamu dane herba misty herba Kolinak herba ena fei apidank herba nyina da wo benya bi etu ewonum enchen 0248928824 0201000021 Yefri wapa yankwa Karensic Ventures and Zahara Mesha and Zahara Capsules G Esaka Home Afe Zahara Man Capsules and Hindim Heba Mesha ni nada nu papa wamdiaba edwama shom na Zahara Mesha no yeka ebom na ye de Zahara G no efrafra dia na cha se genital discharge ahodo nyina emane mema no etoda ensuo bi ani kwasa sebe fira himfie ho ba mema no so be memo no ya na nsuboni bi efri mu ba ene wadro no Zahara Mesha eni Zahara G ya feso kura no eba ne sensa wansawa eguba no ho anasa obeman ho enkuro nkuda na eguba no ho ana obeman ho awo ho asem go no syphilis candida ni nyina da Zahara enwei ana mekamfo ediamam na sei ana abefa no ye kabomnya combination kama ene wunya Zahara G na obayi 2 capsules na fe wode afra Zahara Mesha no amemene anopane anwumro didi wie bia no abobom ebebo apa mo gira na som afe Zahara Man capsules no so mema yo ebedimon ya sha na so se be ma de ma mema yo dimon ayo be ma eno ti male vitality ebeba na afeso kura enemumre nyina da etoase efri be ma ene wunumade mu na sanso ena be ma betima gina so pa na afe washutu ama wuto no etumi akabon enu ese de medinka ede ama ono kabom sa no a anopa ne anwumro didi wie ya pe no abobo na bibia ejeja ne na so 0246348334 0248569335 okay me da se papa pasa pon ye be santo aso ebiemo na na re ma mema wakwa ba wie ye na mommy okay na na bia wakwa ba ye na boko de nyame adaro ma boko nyame ase na ya bai die na kire se ya ba na what to say yes ye musa said die na what to say na di ka ko fe no na di ka ko fe no smell na ho ye officially o chiam we to mic no mic mu nya papa wo so ayero ho mic is de bia no anu officially or chairman nyame shamu some bon paye man na nyame de na bedwa so bi eno aso nkra na ote yo ya jesu nyame shira papa na ba ye nani age se yo sisiri wa haisiri yankwa no wasiri wasu wakra no wasiri ka ka nye ma bia na me da no na me da no sanyu na no otu enyo bia ka ka nye ma bia na me da no bi aje nkwa na nyuma hey and Jenny Pedia. Happy yourself, sister. Amonfo ano so kura bekuye nti se ya ma ye ni anye ye ho a o ye beba nye papa bia mako ye tufa ye ni kan ko ye first story Razak mako Razak on ni tiri ye nanso ye nyanwie ye se de ye yesi ahonhono da ho no me se se wontumi ni oba ano ntumi ntena wodi ya ne se wohunu se ano na hyase wowoba kekaba boboba eno ano no na eno no
first no ya papa no mo afọ mo shirt egu o mo kon wo bohu na no okọ no afa kire o no okọ na se wo se wo beka na wono so aka na ono so aka de a wonse wo be ma wa betiri soso enti de baba na se wontumi nsha wo so oba betumi aka cha wo ha wo hwene se pento wo hwene se pento wo so wo hwa wo hwene na esi wani mu a eya fefe kwa sa droban esa wo ya wo hwe nya ya enti de baba na se esa se wo ponche no wo ponche no so wi a wo wasem nyame amwa oba betumi ewu ahyew uwiase nyina wobedam ase wabrabo nyina enti nipa bi mfa enade suyen ensua de ewom se wobetena ho se bibia me de me ni akoma o me de wo ya me wo ya oba me buo ntumi nya me hwe asem nyanto woda wo nya asem da ko police station ko hwe omugu ho no se ye bi no omudi ho wei na ade amo atufu obo wei de nti na ma akobusa no wo de wo ka na me ya ma wo enti se wo tena se wo ntimi hwe wo ma enti ma ako yenko ka se no nkora ni nti oni wo ka de yen oni bika se wo ba ye na ka se ma akoda bi ade na ode aye me no me pa cho obekwa koyo oba afoforo bi enti mesiro fa mra to ho amanu a anka enu an se ma ko ya mawo na se de wusika ni die ko peso be ya no o pe wa die obo ka so mche enani dua se de esi asorosoro kama no enti ma ko mo ba fie e no mo ne me be ka ye enti wo mra ha na maje atum enti ma ye nko fie na ye nko tena se na ye nko ka wo bu se na sam no kra na mane ani mpo wo se de wo si bo amane no se de wo si bo amane na ho anam se we de kwan gina nchen we nyina nchen a wo be wo no abeka wo hyem enti se de wo de na asem ba ne sa na aka ama no wo se mpata no kra wo hia 500 wa ma kra wa nkasa bi e na ase wo ye ne de uni bika de waka na wo ya ama no enti mesra mu ememe bi no mu mani na ho se mebo wo ba me na no ye nti metete no na no ye nti emra da ho ma emra na ho ama wa obetumi ewu ahyew amada ache wanya asem enti Razak suyenyansa wo de asie ne ho ma ko ma menko second story ha akwanye na ka so fear woman and save your life weda ye man to da bi na ma ye niam bia on ebi wa metumi dwuru ho afi de na meti wa mes na da ye de honhom bi na timi be hye ema binum ema mu timi ye saa de wei enti wo mo hemu ntumi na ema bia hemu ntumi na ha senti no so pagya ne tie yi wo hwe de wa ye ya wo pagya wuti agede ade a na wonim se wa wie on wonim se wa wie eraba aya ujali abesi ha wusu mpeda wuti na de waka eyi wano ana mama ko chenchem wo ana wo chenchem wo asa wono na wa asem wo ana odi aba betena ha ana wo ha ne ho adan eraba adi asem wo obi afra wo ha obi afra wo se de akona na ma hwe wo de se wusu wo be fa mema ni mienu akeka wo mo adwena bom na wase wo mo adwena ye de akona na ma fai enti ka wo bepede wa ha wonse wontumi nti ene wa betena na pagya wuti ka wa asem a eno susu atwintwan pagya wuti ka wa asem a eno susu atwintwan afa iye ne ekotwe wu firi pra ko adua so ene ye de wo ba besi ha ye mfra wuo enti wo ba ka de wo ho wa wo de wo ye yeyi enti ye mo ye nsem ma se wa ya de wotumi anyam na woche anomaduro adi asen no ne na woche mienu wasa kosia ba ma foforo asa bie wa hemu asa adi amawo ababa wa wo fiye na hemu okra ho wo ye wa hemu ho eho anwo adai ema bia wo de ese kotiamfo mo hemu o mo ntumi na adai na mpusumi ni mu kituwa ya wentu
wontumi abra wonyem foforo be ma ahye wa horo ba ya se waka kire wo se by way die won ko sesa wo nuoma wontumi nsuwa wo ne soa emfa megumi suo etinka eye wo yanka wo furu mu fi yanka wo ma wani anda ho nanka wakope bibia wo ye nanka wo ye wadwuma bi na wo furu wa be ma foforo na wo se ekọ ne ho asa akọ ama be ma foforo nanka ka we on Marco aka we di ye this Marco let Abu pay the money Abu ni kwan se wo tua no kure wo ho ka Abu ni kwan se wo tua wo se wonyem wo se on se Abu no na etwetwe na so because no to tell one ni sia ya no wo ka che ne se onyem sin wo se brada na wo se wonyem wampa otidie na wanko eti wo se bra na wonhwe wo ya so wo saade ne number sa to blacklist wo fra wa enya yie eti wo no wontu ana omra mehwew ana wonye wo den na omra mehwew o se hia no wanhia ne da chese wonya foforo nti enu ano no wonya wo bi dia hye ni tiri wonya foforo dia hye ni tiri enti wonko ba bia na mesre mema binum omuso omuhunu mana yenwura dam yenkodi omuhunu mana yenkunwura dam kodi mo ba ha manfo masa mo se mo to mo boase mo hunu ya yankonkwa se wo to wo boase Emmanuel to ne boase an nka wo hunu se eba no ninsen no enye ne dia wan to ne boase a o pentam nti ene ye de be hye ne kon ene wo hwe obi ba yima mane nko u kapre ni ho mane fane sa se de wo fane sa no fane sa na fe de ababa wayi onko de mo pene mo nya no na ababa wa we enko no nko hwe ne ba hello Pastor Julius yo Pastor yankwe ma yedrase ma adia na so no ya ma no omonya hu se de asemo before because ababa we ana ma o ti wan tu ana mo papa de dia ya kan fa de o ni oba kwa be ma afada so ni free ha me sere ni yin sere me de ma fa ko da ma be pa na ntia ya adwuma na me na me sere be ma no be ma ni hu so oba we o ma mo fo o mo wan na mo wan 20 akwa no so nyane dia me de me fi so de enya no onfa na banko ke mi so de me tie na di na chi o se anamo brana me nkonko ye test en se wa anko man ko onya wo de bi dina sere be man so be tie na futu a onya life man na be de person de akwan ko bi on fa no ko na yin na sunje na me da se na raza ke de na me na di ni fo fi na me na di ni fo fi so nya oba se bi o bro ni na chi en so oba wo so en ko na ya bu na na ne do ba oba we asnya na se because uche ba nka se ma do no ba so do no nti na ma raza ko nya no ho di nti se obi asem ko hwe mo ko tiesia ma ya se memu onko wankwanko ya fa boni bi na me da se papa Pastor Julius me da se nyamenka ho so na naire ma me pa sure na ye me sister panyin ne ma birthday ntafo no ohene ne obrempon nyame enhia mo pa na nyame enye mo kese e na afi asenso birthday na asenso pa choma en later di ni meeting nti ohene ne obrempon Jerome ena Jeron nyame onhia mo pa mama first story no ho na me ka sa branch e say say ke wo fom nya na me ka say abrante we nye nyame anka oba ya nanke agrab no because untimi enyim fiambo oba woni na wo sabi nkra me no te se wanya wo ma bi na ma kra betimi abo o mama moja de do mo hu sei yenye nipa bo ne sem sa me mama de bia me ka se ma ya no ya no ede enti wo hwa na se bufo na eba mama sorry pie kwa abonten wo de ko chinchin kwa ne nam wo bo so obeba no obeyi okay kakra yes aka se odi achi dia ene mo bebu ye so mbenya asem ana me we say kia eti wo hwa na wo ntimi control wo anger na just walk out kwa sa me ye sure say time oba ye no na o so oba na edidi watem ni ade no wo so wa ne kan na nka bia wo call say me kwa aba na bia achire no na me ne wa ba enwo memra no na wakoma ato ye na nka akasa nka we nyina emba na so so no eja
obo do ni kunu mama otie nyina nanim nyina kire se beme oda so penade ye ntimi kan bebe on se che obusa na sem kwa ho kra na ho kra ye ne se wo ma bakra na me se ya o se ba enti mama 500 cedis no so obeje oba ya bo ama moja deda 500 cedis e na ape mama 5 years o papa kra ni ma branch ya ne na wo nkra mi na de na mpna twe na se ye twe ne sa went me afa na nko fie for all these years two papa ni nim na ase be mo se ne ex hwan a one wa wu mienu enti che se nka obu ukun wa nko afa ne ho di free won so de opa no no ntie mfanye o ti mama me de asumdwe ye de ati ase impata akonu aso ne yete enti se asumdwe aba eja o so be pata ne 500 no no opa de be ma ni de ye ko fama de aka de be so na second story mama ababa oba mi bu se stay kwasa de nani ye ne ya na sebi nani efra bi se wo hwe nani ne se de na osi da ne da no na ka se bibi ha in fact mama bibi ha no enye boko sa na me hu no enye ma ha no de wa ye no eye boko ne wa ye no mama okay aside the no kra no aside the no kra no me mama me hu ne se Nema shedan because there na abo friend nya me hira no so our papa for me no nye easy na ya kra ya to mama ba ko ya sem nya me hira no so nya papa for me no omo nyina ye ono omo ya willing say omo be hwe no nya kra bia na ba papa for no kra ya willing say nyin say na mu ne abobo ya ade a kire but I say papa for we mu me nya no ma ya o madren say omo be hwe no abu adesede ne ade ma o ujili sa abu nya nu gwase bi no peso ogu ababa we eno ni asem no oje ne ba eno so ho mama na me hu ne say ababa e bia die ne nti na oba yi o ma o hu se on ka say ono imanim imanim so ko hu oni say ye two man na wa boho na o say abu so o doubt kakra it to clear everything no omo bra ne die so de be share no na ye exactly enti omo bra ne me die ne na me hu ne say betwa sa na ma we o be hekra na tell daddy nso ho we de nye die ne bia o se wo je tu na wa ko ho na o doubt nso o se wa ko ho nti no man da na ma genesa yima da bi yima say abu yes eh o ka che me so onyem no me bisa say wonyi ni sa wo do obi nyin say na e bra so e o nse o se o ye mpena eno de wo bia bebu sasa asem no enti nanka wo pese otu anamon enti ono de me de meka so omunye omu doubt abu doubt omra ne ye din na asumdwe mra na baba we so nko hye ne me na afi mama sister ko ye din no hu a na o hwe ne ba wa watene ne ho ahwe ne preko na no so akire wa nkofa asema amba sister ko ye din ye mfa hwe no ono to wonya akom na de no a o de ebutu pacho asenso o ti US on o send message siba pacho o say happy birthday nkoma Anita Cancer Ofosu ono so wo US nyame onstrane pa mama mi chave essential Stanley name mabi name girl short TikTok na ya chia na Facebook for na YouTube for nyina so oba me mo hwe mama Akos meje so yankopon adom ni ahwe enti me ho ye ya the Christus say e dey na dida so heba clinic wo mo ma ye ewie mama Akos me da se eni da so heba clinic de ene papi ne de na ma ye de bremu ene awie wa kuma 87.9 FM eni da so heba clinic ye sure bo se wani da so no ensan ye eno ntina da me ka se eni da so heba clinic ano age so se in God we trust na je se nyami mu no oreshe mu wani da so ni nyina ensan ye eni da so no e da so honom eni da so heba clinic ade ba ko doctor pani wa bi wo mu ye pa no eye eni yade no obehwe eyi ni nyina firi ho no mama ho dane da adwuma ye obi tincha baka se e bia kra nko hoda e woni de me fie da bia ho na mete wo kwaye wo mfidi a me se ye abefo de ye ma wo som na no beska ni nipadua ni nyina afiri uti so aba besi wo nase na yade no ahinta se de e wani ne so a e beda na di ama Dr. Elder Owusu wanhu na afie watumi asaw yade me se ye de eye eni da so wo ho herbal clinic eni da so wo ho herbal clinic ye kira kwan na wo kumase no enye yira kwan kra kumase wo kwa da to estate park wa ben patase me se wo de osi estate junction ne ho no ma wo be wo se signboard kese
esikwan no wono ma shoksan board no sodante ye ekwan ho kra ye be honum efie no fefe ya bansoro uhu ya no se eni daso o se ntina mosimodi daso e ensa ya mpei eyen kramantem so Tabora Alhaji Walako Junction Tabora Alhaji Walako Junction honum ma na abehu eni daso ho herbal clinic en yadowa hudo bia ye hye ewani ne so ne ye glaucoma mesi glaucoma wani ne so ne se wodi akwa yaresabia ache woti se dokuta bia ba na wudimrika na wakọ se wokọ na okwa akohwe wani nanso be ko glaucoma na ewani ne so no entibi nya ho hwe emfa ma ya ma wudi nu agu wani so sa fe kura de ani ne epese edum tutumrika na fani nyina beda Dr. Elder Ousu na epani kwanche for oda eni daso herbal clinic no wo ba obenya ntoboase no odi fidie no ahwe wani no so no odi fidie no hwe wani no so no hu yade e wo so na wa kire woni e ma obetimi di ama akoto yade ni nyina ase dani da me ka kire se eya hye no so se yedemufua yaso yenko a ena ye ma wadro de kogu wani so ena yaso yenko so ena yenkase e be operate wani no na emom yaso yenko a ena e be ma wo adru a wo bennom akọ nipaduanim ebeye entini ni mu adwuma onipaduanim na afro saa na mntini ma ba eni no so entini na wo so no na aba beye eni ni so adwuma na saa glaucoma ni nyina afiri hodom wutie mbia bia wo na mawiam sesi apo bi so to edim ba bia gina wosi wontimi nanti biam gi se awia no ato ansa na watumi ananti sense wo eni yade wo kasai ebia sambre no obi kasa na wafi wani no hwede nim sa wosi mi yade na hemsa wosi o man hwe ye mi hu wani ni yie eye ni yade na bio ebo kokose wan hwe ye wani no ebedum emani num bra eni daso herbal clinic ya so ye na ye mo ne nyini nyina emfiri hodo mo emfama ai cataract na anso doctor pani o tu asiese defe efri enini so hyene nso me se yaso ye no oba ye bema wadura wo benum na akoni pedua no makoye entini na woni pedua ni mu na adwuma na afro abawani kosua no so na abeye entini na woni ni so adwuma na isaya de ni nyina efri honom menua ba papa ma me awutie me ebi a won so abofra no onhye denti minkenkan krata yie okọ school ni ema ne homework no wo ba gisa wa na wogiye ni nyina sense nani no eha no emfane nko amie ma na ahwehwani wose won fanhye esense wosua wo hye ahwehwani woni ne mofra brem ya ebedu mre bi no wansha wo hu ade enu ti na sibra and daso herbal clinic and daso herbal clinic yaso ye na yemmo na abofra no wo so se ne yamanaduro no wonnom na ni nyina eye frani no so kama ma ye numbers mienu a ye didi dwuma no enie eye 0559 901 234 0559 901 234 and now 0596 198 884 0596 198 884 wa wote ka ma wusie na so pe numbers mienu we hye so eni edidi dwuma Fred Dr. Elder Ousu na wanji usu sesie wo friend na ebomu a obefa no woni wadi nkomo no tutu anamon wo kuma siese akokwada so estate park ben patase eyen kramantam so a wote VIP mo wo kwsesie anase wo hwe Facebook na wo enkramantabu a eye Tabora Alhaji Walako Junction wona ma na abehu ani daso wo herbal clinic en yadewa hudo bi so ye hwe ewoni padua no se asikyire yade doctor obetu ose eni padua no eye na wo giwame o eduani bia na ekowonum wudi na aboa ema pomudi no entumi enyina ne naso dan no apomudi ho nsem no ato ape enam so pese beto ape wo pese wunyiri chenti enu tina Dr. Elder Ousu awoda eni daso herbal clinic aso yese tumrika na bra obehwe no hwene se wo se enuani bi ena ocheche wo se wutumi di na boama apomdi ho nsem no etumi gire na so mapa e woni paduani ma watumi akyerɛkyerɛw pressure yade no nso Dr. Elder Ousu wonfidi a yetatahwe wode behwe no wiam wadura obennom a ebeyi ni nyinada afiri honom anano na mitie ma me bi wo se mako hospitals ahodo na me cancer yade kura se minim se me obi o se bi ni bio esu ye for so me se yenya me se mesra wa da bra ya so ye eye enidaso ho herbal clinic na ye mo ne ye nhwe
se cancer ya de bi mpo na ebobo ewo nipadua ni mu a Dr. Eldo Usu awoda enidaso herbal clinic watumi aboa amawaduro na so ano ntentem abra enkoya de kese na achinanko emfa wonto nananom ewo nsie do eye diabetes ya de no me say ha me pa me say bosu biem ene de nipa bebre na ekọ mesro bra ye wonu honoma ye beboa sanso so na wo de stomach ulcer eye mukro ya de eno so Dr. Eldo Usu obetu ni nyina ase eye mukro ya de eye o ekom de na wa heze obedidi na oyefuru beka wodwe na wa fe wo se da bia na de wa fe wo se obi ase de na da bia fefi usin mesro bra niam odo ne nkum eye mukro ni nyina da emfiri uyem honom emfama emema ni ma moboda bridjo ewo mpem mesi me ne wo to nchia brai be ma uku esina ni sesia na waje mu wabo ba no kasa wo se ne minya na se metie di ni dwuma no ukodru honom a 1 minute 2 minutes na ho aba mesra wa dabra enidaso herbal clinic ya so ye na ye mawudro na nonnom na timi gina wo na so che na oba ne mo piafo na je se wabo adwuma mo ba no na ni ajepa esa wanya koma kora na onkasa na emom okototo papa so dia edibeyew tutumrika na no ho kanyi na momra enidaso herbal clinic enidaso herbal clinic Dr. Elda Owusu ena eda no na wontumi emoa misi kumasi ase kwada so estate park kwada so estate park wonma ena ubehu ye ben patase nkramantemu a ehonso ya Tabora Alhaji Walako Junction Tabora Alhaji Walako Junction ehonma ena abehu enidaso wo ho herbal clinic ye lab tester huduo pi awe yaso ye se bia person who o blood group woni o mani nyina monsa santre na mombra bibi kuma bi na abetua ama enidaso herbal clinic mpanimfo na watimi ahwe blood group no edi ama enipa nka benya so blood group rutimi hwe sense aduane bia ena eboa apomuden ho nsem wo moja nse de wo de etia ewa aduane e wo se wutumi die wonso se bia na nyinsen aba bedam ana se de bia ofunu ye kese enam se fibroid yade no ebi wo ya funim na pese ho se eye nyinsen a enidaso herbal clinic ya so na meka mfo ama ye wonfidie tatahwe a wo ba ye de hwene o se solid nyinsen eda ya funim ampa ana se fibroid yade na yetumi atuni nyina ase edi ama emema ma ho ade wo fom no eno so pese wo hu a se bia ba ma betimi awo ana se wuntumi nwo a wo ba enidaso herbal clinic ebehwe ni ayi nyina afiri honom edi ama lab tester huduo pi enam nsaye de ni nyina da ye hwe bi ewo honom a no ye ho lab test wo ba ebehwe wansa ena yetumi am waduro je number ni biem eye 0559 901 234 0559 901 234 and 0596 198 884 0596 198 884 numbers we me enu frese sie na Dr. Eldo Usu awoda enidaso herbal clinic aso na no wanye osumisi kumase kwada so estate park ye ben patase ena nkran Tabora Alhaji Walako Junction bra na ye ntumi mu aw dani da so shema bontem ka se enidaso herbal clinic wo se in God we trust nyame ensha papa menuaba so di akom enidaso herbal clinic enipadua eni ye nipadua no ekania enunti wani no esumdru wo a na je se eyade e beden pa Oba sapon. Mommy. Oba family mu ade to mu e. Okay. Eti ni anaja light travel and tour. Ye betu kwan pa Easter yi wase Israel akwantuo no nsrahwe na wotwe. E na chese wadokọ na nti Israel montre so papa eno nti obi bia dai apaso ye hyehye na tu kwan ekọ Israel. Easter bremu no bomoden ye hyase na wamode hyehye gu akwa mti hwe be ni e match bosom ya no ono ma hyase a chese promotion ene nsrahwe na ekọ na wiye. Afedu apaso tu kwan na wonya visa ekọ tena US na Canada sa ukobubra ana sa ukosua ngoma ukokreje e wo mine no asaba wonchie no ho nkratasem nyina da wo modi gu akwam adiamam wo ba sa utu kwan e konsrahwe na asaba na nkratasem nyina da wasomdwowa ja light travel and talk kuma se extra so high tension enkra is lego no be hu on mecha kwan 0249 198615 0249 198615 Dank Natural Healthcare Complex enso eni asemdepa e de free ahotofie ye
yade ebra awiabre anam se wonum se wamade hyehyɛ gu akra mo sade ekowura Easter mu ne ekodi dia no mo no wase edi nka cheki apomode ne papa eno ti free screening egu so ya ekoso wanko bia be ham papa free sabre ya kopim April oforisi obosom de edi nkan no doctor se bra se prostrate awo ho asam hypertension afeso kura namu yade ahodo nyina se yade bia no ewodi netu ni pedua mo no bra no fedro nka nya sanso a wanka sa yade ewo so no so nim yade ban a wodi bra nam se free screening efidie nwanwa so badwen ba no wanfa bi nkram ni pedua no kama pa emfama na ya no hwehwe won macha kwan ewo pechi number 2 ene baby a city life hybrid school no ewo no a eho na be wo be hu on macha kwan wo de wusi trade junction no so a wo de faka wo se ko dank natural healthcare complex 0244 017556 0266 593 330 0266 593 ye wiapa ye kwaje ma ade atoye yemantafo ne ahenasano ye kwa Dr. Mafo Fertility Herbal Center na chese yeso abe wafo ye hoafa ye mapa wawade mfie no mu ne akyeni awo ne ma anansa wokura de doctor dikra wo sa awo na hwa wo biem na anu abortion ba ko pe bia kwaye ye chese efiefo pese de hugimu a Dr. Sibram enam se dro no ane hahan no de hahan be hawpa ebe kauma chese wo so no watimi awafa ho afaba afa namu yade ahodo nyina da doctor wadro nwanwaso ya wode etoase na ahane so esa wode na low sperm count so a ne obekọ papa na ya ne nrododo no anan ya na wonom kiremo senkwada ne ade ntimi nombi ne doctor se wo ba se ya ni nro no wo hyada wo bi pa chese ebetimi aboa ama kwada no etumi anante so hono wonsa akora bi wa wo ya chade fam emfie mienu mfie miensa woda so atefam a ne na ne nyina hia ya ketekete kwada benante a na chese Dr. Mafo aso ye ne de kwada ne nyina ekrom atonso esra so atia bisaba se wanbo presby school no a ne doctor number ne e wodi efre 0244 411099 0277741618 ofrepe Dr. Mafo no ankasa na woje so wie pa ene na akuafo nko ne akuafo nsam na so wadwama som akwada na kakawurawura agiri tiri ho aboso na akwada ba ya pa be ho ni agura ni tiri ho nyina adan akakawurawura so hono bomaden na sanka akuafo nsam na no fadwade akwada na no pa ne anwumre ni tiri ho kakawurawura ni nyina ebe kwa akwada no so tiri no etemiefu kama pa edru etimi eye wedie ni yensa wansa pimples ni ade nyine to ase no ye frɛ no akuafo samana akuafo nko no so ane ebodo bofo abrechafo na carpenterfo wo bibia adwumaden direnti abrebia na honam tutuwo no bo trefo ni nyina da eye akuafo nko no na kyesa abrebia no wopo na akofie se dware wia no wate bom na wo so watime ajeja na so be mai so obekọ sire ni mu amema afela no eye akuafo samana fa kan suo fa mo ba no fa sese sie na chi ebe yire bapa ne yiri ba renchen watime apempem akonkama mpasogro no etime jana na so woba Akoma FM ye Frondex ya no ma ye bisa akuafo nko ne samna ne ntom bi ma 0249186845 0546840846 nana ye bi nso aso ye enene ye we bremu de ne spiritual problem ni nyina ye kwa kwaso obi ni nyina kama bonsamu di ni pe ni wiemu otumfo ni fiefo wo mu de ni pa se prefa edo ntina nana ye bi nso aba we ye bremu a wo twitwa ede age ye eye dua anase ne enome ena obi akade ato abrabo so nanu ada ene aso de nti uma media bufuhie dome wa wanka sa translatum sampa no me ne di abrabo so nya pa bomaden na sa no me ni nyina wonda da ni nyina kama enfama moja frana wadie na ehunehuna wom afe hunam ne honhom yade nyina da ye kosove nyina da ewona na ye bi na so ye afe spiritual marriage ene de wono de abre bia he shengen visa ye di now chesa visa bia he beba na ye di now ya twon krata tententente won krata asem nyina ye kama na so abre bia be kwan baze beba bia no na ye di now wa afi de so betu kwan kwa de amsra wada de ka ko na ye bi ho na krata asem nyina fa ngura honhom eti abrofo de hu ya bem no mo de tim so de amam na chesa bibia ekoyie na ufaka na sanu a ene adwoso obefa wa de akwa figase de bi na afa udu sipe na afa gona samanka na ye bi janshen na wasi ehwo ufra mantama hodo ni nyina so na eba ene akumase adumfa afigase ka na si ewa gona saman 0243134535 0557667510 ufra pena na ye bi nankasa ejo so na wo se ade ba kwa hadwere pa ne se utifie ene akwampa house ye
ye kwa ne antiama ye ko ye ntade ne sensa homa no so time so ye yi maye ye kwa ne akra ye ba ne akra ye ba ne je na yira pa ne de ne bubu ne ade ne de ye ntene fie ma obi nkwa emfa ne manya ye nyina ye adwuma eti sabre business ideas ne de hopa ne so akasika wo de hyase adwetre ne wai ene ye bomaden se obefre quick credit na chese besia wo mre ho wonum de ama wo na wankasa so watimi abi adwuma wa bi adwuma siri trase adwuma no eye gu anesa ene quick credit e ma sika pa na de atetra wakwaban ena fe wahye mu aba adwuma yefo ankorankwa adwuma yefo wo bibia da wo hia sika ye emergency wo rent na school fees nsam de a ene quick credit no ane se ukura Ghana card 0302 200390 0596 9208 33 Waterfalls Drilling Enterprise so ewo ho papa a chese ne de ensuo de hia pa ba bia wo bia no wono betu so papa e de amaye eno ti no bomade a se wo beto nsade from wa wasase no eda abotan so anaso se abomu okura no ene wo frɛ wono se hia wono ba betu so papa e de amawo wa hono se wo de na bura no nanu ada wono betu bi di ma wo na so eyahwe a chese woni Waterfalls and ya wofra ma kama 100 meters won betu ama na akofom pa na chese wo so anya nsupa e watran ho won so obi ho nsuo no obi na so pesi ya boso mienu miensa na nsuo no awe wo de efre Waterfalls wabura na nsuo na ase ni nyinada won ba betu bi abomre mu ade ama ba wro new site dan na ya bi herbal clinic wo mo no a na Waterfalls Drilling Enterprise won so ebutuom 0246 265707 0246265707 nyame ensha papa masapon se na wodi akodwa so no akoma ye nupa ne pato na celebration nso se eye Josie fashion adornment no manya atade e hye amedi ye programming Josie ewo kumase bom so ne meet me the sports no ene di ehwe ne munti adaworo ma ebia we engagement wedding party adoring de we ye bia no ma Josie fashion empempam woni emani na emfa ema kama wo kumase bom so oni meet me the sports no ene di ehwe ne mo fra Josie it was 0243 433 465 433 465 afi she's and so we why me makeup scam no ama me reggae e dia shame almost say Maa Akos say no why ye fair she's enti say wo pe enwi ye hyem bi ye rig and ya de dia show come out said ye wanka say wa bon wo ti so no she's e be ye dia ma ba bia wo bia no wo place order with be bro so any pe obi a woni makeup si ye work and pay obi a woni tire bo papa woni obi onim tire hye woni tire style che say o ya de me pacho eno so ye pebi nti se wo panwi anase won so pese wo be ye adwuma e wo season ne etua wo ka no won so betimi afa 0249 155 776 0249 155 776 afa yebeko ahomane so na ye ne yetiefo enso akwakodin komo na naire bobo numbers na emayen me pacho 0322498035 and 0322498036 0322498037 okay obetimi aba ahomane so enra yekofa commentary nti enra went to me amemu ebi eye yenuaba me ye odena asemba ya yenuaba ma no ye friend no se ne taxi ode beba na yaton na afi ye disika na settle no emu bia wo betumi so ache wadwere won sansenra yentumi amfa course no within ba bia frefre Mini aba ko ti papa bi fa kwata papa mini aba mame emo no abejafo moni adwuma papa mame mama ba so dwumadi amu die so ye nipa na me fa ko yen so na ya mi sister bi na awade bi afi ba kwa kan fi oget na fi o fi ase no ta mame we se happy birthday pa mini aba media me yen na ba ya ene dwumadi mame to de din se ama no binum sebi enye bema you be aka just say wo for mema mienu a wo for bema ba kwa wo nko review this wo for mema mienu a na asa miensa say you ni obey say be wo say why ya boy na wo say miensa because wo say ko dama mema mienu a say mema miensa no wada bini oba mu ni say se ka ti yi bie ne pa mema mienu kura na wo susu say eye wo abakoye ne ba no nti se bia na mema mienu kura anya ne ba
So it's the mission and say who you ba she ngusu ye na be mo ba ko na be fa no na na go bra ni ne be mi di se no be bua se se we ka so ya ni ni aba akora no be ni dai na be ye dai na ba be da so it is say be ma no muntu mo wofu na dia mo ye emfata Kristo be da ni ni aba me enso papa for kwata we di ni be bia frefre ma ba to friend na na dia de ka se fla bo bi ja ma we dey ye de nyame afese ne do ma ho de ma mu ma na mini aba na wudi kan na mini aba na wudi kan na mini aba na wudi kan na a be ma no bo no a be ma no ya yinya abotre kakra e ma no munye se de okua mi ni se okua kuku se de tika sei a wo yi de ni se sa ro ni ti ti sa ro ni ti a na no de o se no uni ama na ku ni ma se ke wo ba wo ku ana wo be ma na ne to what you saying what catch them when you say you what you to kido oko odinye se na koma ubi e mu jafla o se ma se be e ma ya na mu ya wutufo wo na mo ma na ma yen koso no wo na mo ma yen koso e fi se mu ya wa yi ka o ba wo ya fi credit ai wo yi fi e ti dem se ma de ase mu ya do to ni de ni de mo de be fa ma mi de me kan se die ni de e se mo ye come on, yeah, look at the because Domina will be can't crack on any ba. Come on, you dear, many body, the amount of the beer and the cafe, that's an in the back. Open to a day, man. Now, let us see. It's made us a papa. Her frat went to me, and you know, so we didn't baby have free. Mira. Champo Brofen, Kwamo Highways. No, as we get what makunta na ya wani hutari ka dina ana banana Amsterdam omutu kwa nyamisa wo na obaku ya sawo bawo won na di hu yawo ye se mi ya ba no pa no wali ya neme nko wo fi mi ya de ba ko tane ti ye wo ko tare ti kwa we dia obo jama ye se we yuru no na ka ka wo kwa bu tren ko ja airport wa me se o fi airport dan e ko obi bi di kwa man so bi di ma se e di si ba kan san no obaku makrawo. Let us say a champion 0322498035 0322498036 0322498037. We didn't baby have free. Oh yes. Oh man, papa. Wow ba ojupuku ni atusu na kempabwa papa ba tusu na ketia. Mpabwa fu hivi mwabie nyama solema na sina mtezo muti papa anana kwa so na muti ngi na sina mtezo muti amina na kaka mo kan se ma no osadie ekoso man tutu ma yefre mese de mako ma musumbu mo bode musumbu pa nti mi se ebe ma bi to ba na ya me kraya na se me pa ma musumbu ba mun kromo buye na mema di mabad anu asema ya ba mukayi asemi pa ndi be ma na sema otisa o de ka ba no no so de ka ba o be ku bedia onko no ku bedia ku bedia no ne be wo yen tro po ba wo so le ba wo so tro eche no mra ni kra ju jeno o fo ba sisiro ade na sendi o si me mrs kangura eso ba no ko jibika wo ya bro ade to yesa o wuni se oba na no o be fa no abe se ne so wo se ka se oba ni nya be ma o be ja han adwira o tim enye papa ezisa ma me se ba de makra yes papa we didn't baby have anu neni o anu na mpa ani atimu no ka se pe odumi ha pe oba pa no mama oduma amentia prophet why ene ma Australia ọba na ọtụ ọnụ ana mi busa ni se onu na ha no ho ana se me ma no ha wo ayi na me bukura mi problem mo se ba ko no ne ne me yan wo ntimi nhwe no ana no so okofa de obehwe na ana sese ni ya ma no ko ya no mu gubi no mo ne oti aya no mo di program na ibre mo ta mo nya ma wo mo a mo mu sa wo se mo ya mo ho sa mo di program le bebre mo ana na ya mwa kasa mi mo kakara na be oba ba so na me fe do ni me ye na fe ye na me ni we ko da 3 weeks na Nsem say bata
na ni do ha o no ha ko akra no na me ba man ko a wo preje ban ko a e nwa ada ba hwe ya ne ya na e ba hwe ya to be se papa makura na ye ya ba de te yes no a wo preje obaji na fine so be ti agide a ani ama me sire mo papa won fa man boko na ba ko no kura de o ya na ba mo obi onye na agide so obeze ba da ma se mo ni nya me ye djuma that's papa we didn't baby afefre yo Marco that's libre anusika abrantie atosu extra inside Marco kakra American say yenu ebe ma no second case ya yenu ebe ma na wa hwe ni sana so wa hwa abofra no sabe onim de risk ya na a wo meka e ka wa bo ticket 3500 35 million asema no kan sa no sika na oso be di no kasika kase ni agi free oba no oba ma ba ko ne de 1 cedi kwa me montua oni sika ni nyina free oba no ye wicked na kwa se obisa na se na osisi ni trase abi na ko ndase Meso medase papa ha ya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem dwumadie no eno a ena waso egusu awie onso wutie bie no medin ede Maa Akos nyame ya domu a wochina eye midweek ochina eye wukuada yebesan de Akoma mu nsem dwumadie no asan ya to amo ewo baabi bia mu obia na sabre yi de na maybe o hobby ma ya de to aso na Nabila de happy birthday bia ba o se nkoma Madam Rebecca Sewa Agrek Edwinase near Bosomchi Rural Bank enti Madam Rebecca na Nabila se ya reshe happy birthday happy birthday se one powerful bracket too na nyame enkoso insha no onye okese pa aha enya demo ese sabe de busia pani Samia Champion and the sports team bejadwa ya fie de agudie mu nsem ato aso nyame ya domo a ocha yeda foforo ebesienhia